na ayi saa ɔhaw no de afiri hɔ de ama woɔ. Na wo asikyire no adɔɔso wɔ mogya mu a, ɛno nso ayi afiri hɔ. Prekɛ prɛkɛsɛ powder, hyɛ wo baage mu kɔtwɛ wo ba a wodidi a wode bi apete so na wo ho atɔ wo. Ɔboɔ Clinic, Ɔboɔ Herbal Clinic, Adoato Adomanu, Apidank Herbal, Murom, ɛhɔ wobɛnya bi, Misty Herbal ɛna KNG. Wɔse wopɛ no dodoɔ a frɛ 0249 761 508 anaa 0257 472 506. Mizo ne 5G, ɛno ara na yɛde yɛɛ nneɛma, Imam nom bi, Father nom, sɔfo nom, ɛmmoro. Yɛde to pono, yɛde gye awadeɛ, yɛde yɛ biribiara bi. Wobɛtumi agye bi na woatumi de ayɛ adwuma na aboa wo ama w'asetena mu nso atumi akɔ kama. Wobɛnya bi wɔ Manager Daniel hɔ, Hwea Overseas, Bikan Supermarket, Sister Serwaa, Abawa Post Office, Anomange, Mama Esther, Atcom Royal Ventures, after Baptist University, an ɛhɔ na wobɛnya bi, PNC Ventures, Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi, Owura Kwaku Ɔkyere, Koforidua Apueeɛ Mantam mu, afei Owura KF Kimfu Enterprise nso, Nrom Hotel so Amehɛyaa, 0263 185 869 na wo nso woatumi afrɛ. Yɛrekɔgye nteteɛ wɔ aburokyire, Canada, Austria, New Zealand, UK, Germany ne US. Ɛyɛ Express Group foɔ na ɛde yɛbɛkɔ. Kwan a wobɛfa so agye wo visa, scholarship ho ansɛm, admission, ticketing anaa wokɔtɔ. Bɔ mmɔden ara sɛ wo ne wɔn bɛdi nsawɔsoɔ. Wei deɛ ɛyɛ asomdwoeɛ mu nkoa mfa wo sika nnwane. Frɛ 0249 000 448 anaa 055 55 50 067. Abishop 75 sɛ ɛyɛ jewelries, deɛ wode gu kɔn mu, deɛ wode to nsa, adeɛ biara akɔyɛ kɔn mu adeɛ ne nkawa ne nneɛma no, ɛboɔ no da fam. Mese 5 cedi wobɛnya bi nso ɛmpopɔ. Wei ɛnyɛ Abyssinia, ɛgyina mu paa kyɛ. Mo a motu bi akɔtɔn no, akwanya no nie. Yɛwɔ Abbey Plaza dan kɛseɛ no mu, Adehyeɛ Market akyi, Mmrom, 0598 585 219. Boris B. Ɔse efie akokɔ, efie akokɔ, deɛ ɛden ne deɛ ɛmmerɛ, ɛyɛ organic, yɛnwɔɔ no paneɛ biara ma no nhuhurui. Ɛfiri 16 kɔpem 12 kg. Akokɔ serɛ, akokɔ nsa, akokɔ bo, akokɔ taa ne nkraman no aduane nyinaa wobɛnya bi. Wobɛnya bi wɔ Bantama High Street, yɛne eh, Presby Asafodi Animhwɛ, Sawase Market, Santase Runabout, wobɛnya bi. Poku Trading Adum, SG Mall Top High, Shell Boadi Junction. Frɛ yɛn 05 44 44 44 53. Boris B Chicken anaa ɔse efie akokɔ. Akwantuo Herbal Centre, anuanom na akeka wɔn ho abom, SDA foɔ mmeranteɛ, na wɔde Akwantuo Herbal Mixture aba, ayamkuro, w'anomu ato, brayɔ mu haw, typhoid, hepatitis, gye nkɔtoa mmienu a n'anum pɛ wobɛhu yadeɛ no sɛ ɛbɔ adwuma paa. Akwantuo Herbal Care Mixture, ɛno deɛ ɔbaa, candida, syphilis, gonorrhea, ne ne nuanom a ɛkeka ho. Akwantuo Herbal Coal Mixture, Woposa w'ani, kooko, yɛ a na bɛrima woayɛ mmere, sasaborɔ, mpɔmpɔ ne tipaeɛ denden. Yɛwɔ Labour Runabout Asafo. Frɛ 0241 296 622. Maame Abey na afiri. Ɔbaa yɛ Asantewa, ɔbaa akokodurufoɔ. Sɛ ɔbarima wo tadua afɔn, fibroid da w'awodeɛ mu, ɛtwerɛ anaasɛ ɛtwo, kooko tua wo to, brayɔ mu haw, diabetes, malaria, sickle cell, Anaasɛ hole in heart ɔsɛ ɔne wo bɛtɔ nkyea Tano so apatrapa ɛhɔ na yɛbutuo Frɛ no 0243 345 392 Ɔbaa pa wo ho te sɛn? Yɛfrɛ wo sɛn? Asiedua Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Kur'ani ɛne yɛwɔ Bodua pɛ deɛ he? Wokɔ he asɔre? Ayo, ɛyɛ akasa den. Pagya. Ɛyɛ me akua siedua. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nyɛ sɛ me maame nti. Nokorɛ nko ara. Onyame boa me. Akua, asɛm yi, deɛn na wonim fa ho? Deɛ menim fa ho deɛ, nsɛm bebree. N'ano yi adeɛ a maame reka yi, na ɛyɛ anɔpa a yɛn nyinaa yɛhyɛ dɛm a yɛreboaboa yɛn ho aba dwom. Nti ɛkɔbaa sɛ akasakasa a ɛkɔ so wɔ dan mu hɔ no, me ne me sista yɛkɔgyina hɔ no. Nti me sista koraa deɛ obue pono no wura hɔ twe me maame pue. Ɛna papa no kasaa mu no, me maame ntwɛn na ɔbɛhu. Me maame nam hɔ a na biribi abɔ no ahwe hɔ ama no biribi abɔ no ahwe hɔ ama no awu. Yɛn nyinaa yɛntwɛn na yɛbɛhu. Ɔka a, asɛ ɔka de frafra yɛn nyinaa. Me mennim deɛ nti a papa no ɔyɛ saa. Sɛ pɛ na ɔpɛ sɛ yɛtu firi hɔ o. Yɛ fie hɔ a yɛte, obiara nni hɔ a ɔbɛtumi aka sɛ n'ano atia papa no da. Obiara nso mantam hɔ. Obiara nni hɔ a obetumi aka sɛ yɛne papa no atena hɔ ayiyi sɛ bia anka manoma na anka yɛmmu papa yi na anka yɛ kyerɛ sɛ asɛm no koraa de medwen ho a mente aseɛ. Meka kyerɛ Na maame ɛsɛ sɛ fie ɔmma hɔ no a yɛn wohwɛ a mowɔ mowɔ hɔ bi no ara ɛno ara na na ɛha no. papa no mpɛ sɛ mobɛwɔ hɔ Ɛno bi. ara na ɛsɛ ɔka threat threat a ɔde ma maame yi ɔka afrae o sɛ yɛntwɛn na yɛbɛhu. Me ne yɛne yɛn maame yɛ deɛ yɛntwɛn na yɛbɛhu. Yɛn maame nam hɔ a na biribi abɔ no ahwe hɔ ama no awu. Ei, ɛduru saa? Ɛduru saa. Na wo maame kɔɔ police station no, mokɔɔ bi? Mankɔ bi. Ɔne me nua ketewa no na ɛkɔɔeɛ. Na ɛkɔɔeɛ. Na ɛberɛ a mo maame ɔmmaa ha no, wo papa no mfa asɛm no mmaa ha no, na asetena no, na ɛte sɛn? Ɔnkasa yɛn ho. Ɛfiri sɛ yɛkɔtena fie hɔ deɛ, ɔnkasa yɛn ho. Kyɛ sɛ da ɔbɛba a, Ebia nsu amuna a yɛayiyi ne nea wasi nneɛma ahata a yɛbɛyiyi ama no no, saa da no deɛ ɔduru hɔ a ɔkyea yɛ. Na ɛfiri ɛnyɛ nneɛmasɛm a, ɔduru hɔ a ɛno ara ne sɛ watwam akɔwura ne dan mu. Ɔnkasa obiara ho yɛ, obiara nyɛɛ no hwee. Kyerɛ sɛ, sɛ ɛte fie hɔ ara ne Ɔnte dan aseɛ papa sɛ ne mo abɛtena mo Ae. ei. Wei na ano ɔbɛtena TV so mehwɛɛ bi, ɔse wɔretu akɔ fie hɔ na me mekɔ sukuu, na menkɔ sukuu, na me ne wɔn na ɛte. Na meyɛ adwuma wɔ kurom nti ahomakye sɔre na mekɔ sɔre kɔ kurom. Yɛ hɔ no nso yɛ new site nti ɛba no saa a mentumi nna mɛnante afiri new site akɔdu kwan ho no mesuro bi a na obi akɔ akɔhwi me bag anaa biribi saa nti ɛma metenaa hɔ kakra. Nti me sister no tu akɔ hɔ na ɔkaa sɛ mema yɛnkɔ sɛnea ɛbɛyɛ a n'ani bɛka na masosɔ ne mma no mu bi ama no ne mma no bobɔ so. Nti ɛno na ɛma metu kɔɔ hɔnom a na ano ɔbɛtena ha ɔse ae me mekɔ sukuu nti Kyerɛ sɛ nsɛm no deɛ, maame, ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Ɛsɛ sɛ momma yɛhu ade pɔtee pa ara a ɛsɛ ɔpɛ sɛ, adeɛ a ɔregye a nti ɛma no ne ɔne me maame, ɛsɛ yɛkuro, yɛsuro koraa sɛ ahwɛ koraa na wakui, wayɛ yɛn maame biribi, wayɛ no biribi. Yoo, yoo, ɔmaa no mmara wɔ mu. Ɛɛ, Abijah frɛ papa no, na ɛdeɛ bɛ asɛm biem. Wo yere, wo se wo yere pamo wo afiri fie. Maame yi abɛtena fidi kɛse sɛ mepam wo agye deɛn? Wɔba asɔle ahomakye aba wo dɛm na wabɛkasa wo se da. Ei! Yo, maa Mary brɛ mo yi. Na me deɛ meyɛ me nwanwa. Wonni me da ase. Ɛm sɛ eh, last week asɛm yi na menni ha deɛ baa asɛm no deɛ ɔɔka yi ɛna metwa bi de ayɛ adanseɛ. Ɔbaa pa, wohu sɛ awareɛ deɛ ne kwan ware. Emu nsɛm nso deɛ, hmm, gye deɛ ɔte ho na ɛnim mu yie paa. Sɛ, sɛbe wo mma yi koraa a wɔte ha yi, wɔnhyɛ da nnim mu yie pii saa. Wo mma no koraa no, na kampɛsɛ yɛn. Enti ɛyɛ dɛn ara biribi na ɛkɔka papa, ɛma papa papa gye grɛdɛ. Wo ne no abɔ bra akyɛ, wo ne no abɔ bra a moresi fie yi nyinaa, mo nyinaa na mmarima no ɛduru baabi a ɛyɛ a na wɔpɛ sɛ wɔn claim ownership. Wo ne no na ɛyɛeɛ deɛ but ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ne din da so, ɔno ara na ɛyɛ ho ntotoeɛ ne ho biribiara kama. Mennim sɛ bia nkwadaa no ba fie hɔ no Wo ne no antena ase, wo, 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 wode wo bo so, me na, me, me, me ara na me, efie Na no, ɔba a, sɛbe maa ebia. Mary mentwa w'ano, me mma a ma mede wɔn abɛwale wo nkɔlaaberɛ mu Bɛn a me ne wɔn te a yɛn nyinaa te no, sɛ Sɛ wɔn ba me hɔ wakɔ a, wa, agyerɛ wakɔware mesan no bɛpa wo nti. kyɛw sɛ me mma ɛba me hɔ. Wakɔ, Yɛne wo na ɛte dada. mm, sɛ wɔn ne no na ɛte dada deɛ a, wɔ, ɛdeɛ bio? So Ei. wahu? Enti, kɔ mu yie. Wai, me deɛ, deɛ mɛtu wo fo ne sɛ, kɔ mu yie. Na nea ɔrehwehwɛ no bɛɛma no rehwehwɛ no because ɛnwanwa so wahu bɛɛma no hwehwɛ ɛyɛ dɛn ara yɛse agya pɛ adeɛ agya na ɛpɛ adeɛ ɛyɛ dɛn agya ne mma nti sɛ ɔfa nkwadaa yi ka ne mma ho deɛ a na kyerɛ sɛ ɔkyɛ koraa nkwadaa yi ka ho bi anaa waka pɛn menim sɛ bi a waka pɛn sɛ deɛ ɔde wɔn bɛwaree no ne deɛ wɔn nka ho deɛ a, ɛno deɛ me yɛnnim nti na meka sɛ wo paa na wonim. Enti kɔ mu yie wai na yɛnhwehwɛ mu yie na eh, deɛ ɔrepɛ a n'akoma bɛtɔ ne yam no, ɔnya. Na saa berɛ yi ɛ, ɛnyɛ mma awaregyaeɛ. Ɛna ɛnyɛ mma nso sɛ sɛdeɛ wo mma yi tɔ burom ne ɛ, wɔn wɔ wɔn ho a ɛyɛ fɛ paa na wobɛgyae wɔn eh, agyaagyaa mu sɛ awareɛ nti wo mma nkɔ nenam basabasa. Enti me deɛ mɛsrɛ sɛ kɔ mu yie paa na deɛ ɔrehwehwɛ no hu na mon settle biribiara na biribiara nyɛ kama Wɔn wai. a wɔwɔ Tano so dwom hɔ a yɛredi maame yi atɛm sɛ ne kunu no mpɛ ne ho asɛm no, ɛnneɛ monkɔwale no ɛ. Obi ɔda ne dɛm na ɔnim baabi a ɛhɔ nwunu. Ada amapa no bɛtena a, wohwɛ ne nsɛm no mu a, ɔnni case biara. Asɛm a ɛnni hɔ na papa no pɛ sɛ wɔkreti de bɛhyɛ hɔ. Maame yi sɛ me me kun ne wo, megye dan afiri wo nsam ayɛ dɛn? Na me mma no a wopɛ sɛ mepam wɔn no deɛ, mempamo me mma. Na mokuta no so dwom a moredi no atɛm no, ɛnneɛ monkɔwale no ɛ. Sɛ moyɛ mmaa, mo a moredi atɛm no, Da biara ɔbaa a n'ani yɛ den ne barima a ɔyɛ nwaanwaa tena mu a, yɛse barima no na ɛyɛ, wɔbaa nyɛ. So wobɛkɔm bɛkɔm no, wɔn nsɛmɔne ɛte sɛ akura, ofiamo, wɔkaw no wahuhu. Papa yi bɛkyerɛ n'asɛm a ɔkeka ho deɛ ɛkɔsie. Wo se wo mma yi tirim ɔden, ada a wo nkoa wo baeɛ, wɔn noa aduane koraa yɛ ma wo. Ada afei deɛ Wo yere ne wo ba yi baeɛ, wo se wɔmma me bi, na mmom mese wɔn kɔyam nti menni. Wo yere akɔfa bayerɛ, wo yere yale, kaa mo nyinaa matɔ, wo yere ba atwe bayerɛ no, wogye ne sika sɛ mede bɛtɔ fuel. Adɛn ne yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa? Difoɔ brɛ mu. Judge, eh, nokwasɛm, ansa mɛba asɛm mu no, Judge, yɛmma y'ano mmra aban nkorɔfoɔ so, nnipa a yɛne wɔn te Ghana hanom a yɛafa wɔn mu as a police assistant a yɛfrɛ wɔn DOCSU a wɔyɛ adwuma to eh, nkuro ne nnipa bi a ɛwɔ asase wei so. Saa nkorɔfokuo no, ɛnyɛ nnipa akofoɔ. Metwa afrɛ wɔn nyinaa, wɔmfa me nkɔ court. Eh, mo tirim ɔden yie. Obi yɛ ɔbaa paa sɛbi mprɛduasa wode w'asɛm kɔto n'anim a, deɛ ɔbɛyɛ ɔbaa no te sɛ ɔbaa no adwene nyinaa toro sen sɛ ɛwɔ sɛ bɛrima no kura ku no. Ɛnyɛ ha nko, the same Abuakwa police station ɛna yɛde asɛm firi ha ɛna yɛde kɔɔ Dɔksu. Yɛkɔɔ yɛ a wɔn sɛ ɔbaa no adwene nyɛ. Ɛkɔ wie akyire yi, bɛrima no abɔ ɔbaa no ama n'ani wei baako ahinham. Ne maame ne papa na bɛfa no kɔ sahwi. Polisifoɔ a wɔyɛ dɔkso asɛm na meka yi, ɛnyɛ hankɔ. Sɛntrafoɔ mabɔ din, ɛɛ Suabefoɔ mabɔ din, ɛna Abuakwa me na mabɔ din, Odiyifoɔ Paul. Mese suban a yɛdi wɔ mu no, ɛmmoa. Wokɔ Sofola so a, me nso so, Inspector Owusu, me, mese dwumadie a modie no, monni mma Kristo, ba modi ma mo ho. Hwɛ deɛ asie. Sɛ asɛm wei sɛ bɛrima no atwi sikan atwitwa maame wɔ yi a, ɛyɛ mo Josephfoɔ na ama no aba saa. Because aba sɛ adwuma no a moyɛ no, pɛsɛmenkominya o, sɛ ahantan bi o, sɛ aniha bi na aba mo abrabɔ mu o, ɛna mode yɛ de atia nipa, ɛna nipa wuo, ɛna nipa su. Papa no asɛm a ɔbɛkaeɛ no, papa na de asɛm no ba, nyɛ maame yi. But maame no de asɛm no ba yɛ ɔse ɔyere pa deɛ. Hɛɛ ɔyi sɔmpa deɛ. Wode asɛm no akɔ ntifa kɔ. Medi mo ho yɛ papa. Wodu birthday ɔse mfa nto TV so meboa. Wotu party ɔse mfa nto TV so mboa. Moyɛ nyaatwom yɛka no bɔfo sɛ hypocrite anamboa. Metwa me na me korɔ no. Judge, ɔmo yɛ ne ɔmo tirim ɔden. Ɔmo tirim ɔden. Wo wo pɛ sɛ woyɛ biribi a wopɛ sɛ yɛde woto TV so ne yɛma wo rank ane yɛpɛgya ɔbɔdi so but nipa ho ka ne yɛde asɛm bɛto mo anim a ne wɔayɛ mo adwene sɛ mo deɛ asɛm no monka wɔ asɛm so bosom deɛ mogye pee yɛho sika na mogyeɛ ntade a ɛhyɛ mo no adwane mu die ɛda mu da no ɔfisa mote so nkonnwa a mote so no mu konyina yɛyɛ dea Na gyagye me twa si asɛm no yɛka yɛabrabɔ a yɛbɔ sɛ sɛbe yɛmpirim obi nkɔ owuo mu yɛmpirim obi nkɔ ɔsa mu na bɛrima no nte aseɛ sɛ sɛ maame nni abusua a wɔde ne haw ne n'ama ne hunu abɛda nyansafoɔ wɔ sɔmpa nkɔmmɔ. You can never and ever leave this woman sɛ yɛbɛgya no n'abrabɔ. Yɛbɛtaa n'akyi kɔpem sɛ wiase bɛsɛe. Mese ɛnnɛ wiase nyinaa yɛ yɛn adansefoɔ. Yes my God. Maame Grace Tabuya ne ne mma. Yes. Ne ho gu nsu gu nkra. Papa ne afra no. Yɛfrɛ no sɛn? Meka Akwasi bibia. Asamoah. Wɔwɔ he na ɔyɛ n'adwuma no? Bantama. Bantama. Ta ɛsɛ twerɛtwerɛ kyɛ. Asɛ menim commander. Yɛse wɔ so wɔnim commander. Commander. Yo yɛbɛhwɛ. Kuro bi wɔ akuro bi toa so. Don't mad them. Wɔno n'asɛm no no. Ɛyɛ nanum dwa no wɔ dwa na maame. Ɛ na IGP kura yi na di. Maame kura ntuna na IGP kura yi na di. IGP kura yi na di. Station officer kura yi na di. Na nyɛ wo asabi wate wo turu mu ahwea. Baabi a mete tɔn adeɛ tɔn no so sɛsi a no. Ɛyɛ n'anim baabi a na first na yɛwale yɛ a na yɛte ansa na yɛbɛtu kɔ fie hɔ no. Nti no, ɔbɛtu me ama kyerɛ sɛ me me ne me mma ne me nananom nya nka no koraa no, yɛnya baabi ntena no ka mpɛ sɛ yɛnya baabi yɛnya aduane adi. Me nananom yi, nkwadaa yi firi, me kunu firi adwuma ɛba na nkwadaa yi, papa yi ɔkɔhyia na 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 wasɔ wɔn ati kɔ na wapia wɔn asi nkyɛn. Me yɛ ayɛ m'awerɛhoɔ. Mehu asɛm a mɛka akyerɛ me kunu yi. Mese mmarima bi wɔ hɔ a nokorɛ woware no na wo ɔbaa no wokɔ so a na ɔmo tu ho a wɔya na ɛyɛ ahoɔyea na yɛka ne pire mmarima a mote saa no moansesa a mobɛwu mobɛwu wobɛnya sɛ ɔbaa brɛfoɔ wɔboa wo mmarima bi ahoɔyea Na ɔbarima bi a woyɛ saa bi aso nyame gye wo nsɛm saa oh bebree wobɛko ɔbaa no wabɛsima na meka kyerɛ wo ka nkyerɛ pray judge yɛma maame so yɛnka nkyerɛ maame sɛ ɔma no kɔkɔ nyɛ du baabi aduo no ɛyɛ boot boot oh yes judge wokyerɛkyerɛ no adeɛ a woyɛ adeɛ na ɛyɛ mambɛle wobɛyɛ bɛnya pressure oh sɛ sɛ wowu adeɛ na abɛyɛ tie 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 oh madam yɛnka asɛm na Hwɛ! Ɛne ɛpa mo ma nɛn. Maame. Ɛne ɛpa mo ma nɛn. Me kunu nsene da o. Ɔhwɛ me ma n'anim da ɔnkasa nkora no ho da. Wɔn yɛn kasa wɔn yɛn sɔre nkɔ. Nyame yɛ adum a. Praise tabu yɛ ahosuo wate ato mu. Eti fufuo na ho nwa. Owu yale. Okura sɛ ɔmi ka nkɔ bɛ gya akakora. Madam kwantu kwantu mi yɛ ni nkɔmɔ. Fufuo no a akranteɛ nkwa no a wɔgyaeɛ no yɛ deɛ wɔakyerɛ. Wonya akranteɛ nkwa no anaa wo nso sɛ bidi no a wɔnni woɔ no tiri mu anaa. Ɛne ɛfa kyɛ na mu ntum fifie hɔ. Nti na mepam no. Mempam no nyɛ hwee. Na sɛ mɛyɛ a koreyɛ ne dɔ ne sedeɛ ɛbɛba fie hɔ. Me ba abaayewa no. Nipa sedeɛ nso wotumi mfɔɔso no. Wɔse wɔnsere. Yɛka sɛ wontie afotuo no, Wɔse wɔnnidi. wo nso so woyɛ ntoatoa. Enti wobɛyɛ dɛn? Ɛdeɛn na abɛyɛ? Anaa. Ɛnneɛ pam wɔn ma yɛn. Wobɛpam nkwadaa no, Grace, na ɛnneɛ na wobɛma no buruburu na wɔda a wakɔtena so. Ɛno nso bi a anka wɔbɛgye wo ato mu kwan bi so. Ei, papa nso ayɛ Goliat pɛɛ o. Ɔda. Na ei, ɛyɛ anwanwa Ano ɔden. Wo ne bɛrima a woahoɔyɛ ate a ɛhu o. Judge, wɔn a ɛbɛrima bi ne wɔn nkasa no, wɔn mu nkasa no, adwemmɔne wɔ wɔn tirim papa. Da bi a mmarima no a yɛnkasa yɛayɛ yɛn ho nwaa. Ehu. A yɛ yerenom Yɛn ani so ɔhye no binom. Ee, yɛsɛ ɔbaa no na ɛnyɛ. Ɛnso ne ɔwɔ pin, ne ɔwɔ wo pin, wɔde pin wɔ wo. Baabi a wansi kwan so, baabi a ɔbɛfa biara ɔbɔ me din na me ne me yere ayɛ agyapa. Ah, agyapadeɛ yɛ deɛn? Hwɛ n'ano, menkyerɛ w'akyiri. Eh, papa yi a na ɛyi ɔwɔ eh, ɛyi yɛka ne sɛn eh, tano so a ɔwuiɛ, Nana Kankani. Papa yi yɛ ɔka n'abusua nyinaa kyerɛ sɛ ɛyɛ mma fie ma papa yi koraa na obi nyi sika ɔno na ɛbɛyi sika. Adaa no no a maame wo baeɛ a wo se mo kɔduruiɛ a wo sɔre ahomakye no kɔɔ ne hɔ no wo de anoɔden na ɛkɔeɛ anaa ade kye. Dabi mekɔeɛ na mebɔɔ pono mu obie me Baby kura di. ɛna metena fam. Ka wo deɛ nka biribi sei no koraa nka frɛ wo yere. Ɛdeɛ bɛrima na titiri tiiti sei. Ɛna mesɛ Kwasi mesrɛ wo. Mebɛka akyerɛ wo, asɛm yi, wiase afanan nyinaa te. Nanso sɛ me ne wo mmienu, sɛ yɛanyɛ homework a, ɛnyɛ adeɛ a awareɛ no ɛbɛyɛ yie. Enti mesrɛ wo, wo bra a ɔyɛ ɔhene wɔ Berekum Fɛtɛntaa. Sɛ wonni sika koraa a, ma memfrɛ no na mentua ne ka sika na ɔmmra. Na asɛm no, yɛnka na yɛnnom asomdwoeɛ abua mu na obiara nya n'ahotɔ. Mekaeɛ na aso wodwene ho. Ɛdii nnansa na mesan frɛ wo. Mesan frɛ wo a, na mebɔ wo din Akwasi, fiw, Asamoah, fiw, Nana, womfii me, woammua me. Afei deɛ asɛm korɔ a wobisa me ne sɛ, worefrɛ me ayɛ wo ni anaasɛ wo se? Gyaka, Wofrɛ me ayɛ wo ni anaasɛ wo se? Ogre, twa so ate. Na bɛ Pentecost nyame ɔbɛko ntɔkwa ma wo. Twa so. Montaa mo maame akyi. Boadiwa, wo din yɛ Boadiwa. Asiedua, montaa mo maame akyi. Wo maame brɛfoɔ sei. Hwɛ mo honam a ɛgu mo ho. Wo nua yɛ adaa no sɛ bea koraa ketewa ne kua pitirɛ wɔ bae. Abaayewa burom. Ma mo nyaa mo maame. Ɛma mo papa no. Monkyerɛ fie hɔ bi. So ase ɛno nti wɔntra no ɔno wobɛtu ɔno nkɔ. Ma mo nyaa mo maame da sɛ ɛno nti motu agya no. Na ɛnyɛ saa mo maame wɔayɛ haha. Ɔbɛwu ama ani abere. Ne wu ɛya papa. Yes. Mo maame abaayewa sei, me maame a wanya 75 n'ano Kwasiada, mekura me maame foto na mete kaa mu na mesu. Mafe me maame ankasa. Me maame awu agya me. Mafe me maame. Hɛ, hɛ, Judge, hɛ, ate akɔto. Judge, bɔkɔɔ. Na mmom, sɛ ɔsɛ ɔbɛfa duro sɛ ɔmo sɛ momfa bi. Kristo yɛn nyinaa na yɛsom no. Wɔbɔ dua mommɔ ne bi. Dua bia ni wɔ ɛbɛnya wɔn. Ɛna mommɔ ne bi. Dua bia ni wɔ. Ɔmommɔ ne bi. Bible sɛ sɛdeɛ asomfra katakyi akyi na pɛto prɛtuo, Ae. nnuabɔ ho bia ni nyina so Ɛnso nyina. adwemmɔne wɔ bɛrima no tirim. Enti obia na no bɔ dua ɔmommɔ ne bi. Mo a monya ɔkɛseɛ kuta Bible. Saa nneɛma wei aka wɔn hɔ. Yo. Ɛne yɛbɛkum wo, ɛne yɛbɛsɛe wo. Ɔkɔ bosom so a mo nso monkɔ bi. Yɛn nyinaa Momma mo bosom nkwadaa no, no. momma mo ani nyɛ den. Momma wɔn ani nyɛ Na den. montaa mo maame akyi. Na ɔnyaa ne nkonim sɛ hunu na ɔde Wode toa no. obuo nyinaa ma no, Ah. na ano nua bɛtena ɔse, oh, Yɛnoa taa, aduane ma wo. yɛnoa aduane ma wo. Yɛ adɛn? Ɛdeɛ Yɛnyɛ wo bɛn? dɛ bio. Wopam obi, wopam obi ma. Na na ɔbɛkyɛ ni. Ha? Wopam obi ma na wɔn kasa. Woyɛ bɛrima kɔ wadwene da wa. Wopam obi ma saa na yɛpam obi ma. Na papa yɛ bi sii no ani. Te sɛ mum otwi kaa. Ɛdeɛ bɛn? Mepa akyɛw so mpa kyɛ deɛ. Momfa mo ho nyim. Ɛboa papaapa. Nokwasɛm. Mo a moayɛ bie, emu adanseɛ no dɔɔso. Ɛfiti last year ɛne this year deɛ yɛ startee yɛ yi, sɛ woayɛ bi na woahunu biribi, Nyame afa so ayɛ biribi ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛnnɛ obi kɔkyɛ adeɛ koraa a wosuro, bɔne nti, bɛma wo nua bi nso anya mu gyidie na wabɛyɛ bie no, frɛ. 0551 931 931 0548 931 931 Mepaakyɛw so mpa akyɛdeɛ ho adansedie ɛna merebie si m'anum yi mepa wo kyɛw mewie a mɛhyɛ da abie line no ato mu na asɛm yi yɛn nyinaa yɛakyerɛ adwen na ɛnɛ wiase nyinaa ayɛ yɛ adansefoɔ ne yɛde maame Grace Boadiwa ahyɛ owura Kwaku Asamoah Grace Tabuah hyɛ Kwaku Asamoah nsa. Wɔyɛ chairman, trɔtrɔ chairman ɛwɔ Bantama. Wiase nyina nhwɛ bi. Sɛ ansɛ maame yi ɔde n'asɛm baeɛ ɔkuta kyɛw pa ɔde me wura, me wura, me wura, me wura. Papa yi kyerɛ mu nyinaa no ɛnyɛ adeɛ bia ne n'asɛm nyinaa ne sɛ maame mpam ne ma no mfiri fie hɔ. Wohwɛ the way a papa ne kasa mu no a. Hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Pacho yɛfrɛ me Mɛsa Mmiri. Kasa fi wɔnye. Yo yɛntie o. Ah me pacho last year me yɛ bi. Mhm. Na me bɛ tu kwan. Nti yɛde ani gyina hɔ sɛ Nyankopɔn mfa so na ɔma akora me kɔ a me nkrataa asɛm nyinaa nyɛ kama. Nyankopɔn adom wakɔduru asomdwie nti meka kyerɛ obiara sɛ wofi wo pɛ mu yɛ wɔ gyidie so a Abisadeɛ biara a wobɛka biara Nyankopɔn bɛyɛ ama wo. Yɛda Ɔhene ase. ni, Nyankopɔn nhyira wo. Mepɛ w'asɛm paa. Yoo, yɛn nso yɛpɛ w'asɛm paa. Onyame nhyira wo nso. 0554 931 931 0548 931 921 so mpakyɛ deɛ mpakyɛ sɛ yɛ mo sɛ yɛ anwa sɛ yɛ ntaadeɛ nneɛma bi yɛ nsɛyɛ sika nso a yɛbɛgye namba no na egu so no wode to momo ne so a Blessed Foster anaasɛ Tarawan. Hello. Hello, ma. Pacho di ma ha o. Ya, wodin baabi a kasa firi. Pacho efe mi patience kasa fi asaman kɛse. Yo, man patient nti o. Yo, mi pacho woman asɛm no. Me pacho nye woman asɛm ne yɛ ka ne sɛ si a why? So mpakyɛ de asɛm me pacho. Hello. After. After no din baabi a kasa firi. Me kasa fi hotali bi na mi wɔ bɔkye na me bɛ hotali bi. Yo, yɛntie o. Mpɔkye mpɔkye sumpani. Pacho ae. Mpɔkye eh, di no a motwerɛ sɛ kurafo mo ba motwerɛ di no no menni ɛbɔ se sɛ na di twerɛ no du hɔ. Ɛna me sɛ da bɛ na mobɛkyerɛ no Pacho ama maame me yɛatwerɛ din awie why? Next year yɛtwerɛ no wabɛtwerɛ bi. Pacho. Mm. Me pacho. Hello. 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 Pacho din baabi a akasa firi. Me kasa firi Suame. Yɛntie o. me Daniel. Yo, agya dan yɛntie o. Na me yo, na me se maame na asɛm mo nhwɛ mu yie. Abusua mpakyɛw so mpakyɛ deɛ last year mo a moyɛ ebie Emu adansedie deɛ Nyame ayɛ ama wo this year yɛ starting nso a wayɛ bie deɛ Nyame ayɛ ama wo ɛno na frɛ na ka hyɛ Kristo animuonyam na wo nua bi nso nyɛ bi yɛ maame no asɛm no mese yɛbɛbie ahoma no atom nti monya aboterɛ ɛma yɛ kakra hello Hello. pakyɛ odin baabi a wakasa firi Mepakyɛ mekasa firi Akumasi. Yɛntie. Last year asɛmpa akyɛdeɛ no, me kunu yɛ bi ne yɛ ne sika, sika no ɛho nya 20 na yɛ sɛndeeɛ. Na obi de ne ka bi, na nipa korɔ mpɛ sɛ ɔbɛtua sika no. Yɛwɔ hɔ ara na obi frɛɛ sɛ nipa korɔ afiri akyire reba abɛgye sika no nti wɔsɛnde ama no, na ɔsɛnde maa me kunu nti sompa akyɛdeɛ no deɛ ɛyɛ paa nti obiara mmɔ mmɔden anyɛ bi. Yɛda ase nya baako nka ho na afei yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ yɛn anim. Sompa akyɛdeɛ, ɛmu adansedie. Wopɛ sɛ woyɛ bi a, number no da wo screen no so. Mo a motie radio no, ɛyɛ 05 98 55 98 02 05 98 55 98 02. Edin a ɛbɛba yɛ Tara One Media anaa Blessed Foster. Ɛba a, na kyerɛ sɛ woayɛ Onyame so adwuma na wɔde so nhyira no nso abrɛ wo ama w'anigye no awie wo wo pɛyɛ. Yoo, na kyerɛ sɛ yɛde so mpa akyɛdeɛ adansedie no ɛbɛsi difoɔ fa si na ɛmie telephone no ntoma wo. Enti judge yɛbɛsrɛ sɛ eh, wiase no this time no yɛnkɔ ne saa kɛkɛ o. Ɛnɛ sɔfo kura gya sɔ de na obi de to kogya nso ɔno nso kuta Bible de gyam n'ani so. Enti mo mo ntra ase sɛ yɛtra ase ama papa de akɔ aduro so abrɛ abrɛ wabrɛ nyɛ wɔn na epagya ofiri nkura berem ebedu saa mmerɛ yi. Ɛnyɛ ɔno a wopɛ no yie case ɔno na de baayɛ na ka ɔyɛ ne yie anase n'asɛm a da ka n'anim yɛ dɛn ɛtee na ahomakye koraa no maame yi wɔpɛ bi adi ɛna ɔbaa hɔ ɛde kɔtene nwanwa a ɛbɛka asɛm akyerɛ wo wei ne ne fɛ no no wode ɛkyɛ ne fa nto mpa so miamia no korɔkorɔ no dosa no tra no so wi ma no asɛm kezae ba adwembɔne wɔ tirim nti ɛpɛ sɛ wotu fie nkora no ɛfiri fie hɔ Efi agyapade no hyɛ w'akyi de kɔ Kristo asafo no mu no, ɛno nti na woyɛ saa. Yɛntena ɔma no nyɛ saa. Judge, mesrɛ wo, sɛ maame wo papa wei ɛhunu Kristo na ɔto aduro ne yɛhu sɛ wɔto aduro a, maame nso ɛsɛ bɛkyerɛ no baabi wɔnkɔ. Mo nyinaa obi nto aduro. Wo a bɛku yɛku no, ai, ma menka asɛm no, anyɛ sɛ wobɛku maame na ɔno afa ne ho adi. Adeɛ bɛkyi na nkora yi na ɔmtumi nkɔ fie hɔ. Ɔbɔ dua bɔ no bi. Ei wɔsɔfo. Ei saa ɛnɛ deɛ ɛkɔ soɔ yi wɔmfa nkyɛ no na wɔnku ne kwa wɔpagya hyina pagya kosua wɔpagya podua pagya ayi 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 antoa ne fama no bobɔ ne bi because wabrɛ wonya ne bɔne ɛnyɛ bɔne ne wɔyɛ bɔne wɔyɛ ne sɛ kɔfa wo yɛ mma ɛdena ba aware ase bɔne bɛyi ah na wo wiase aka kyɛ ne sɛ wobɛhunu na deɛ ba so deɛ Wɔyɛ threaten ɔsɛ yɛkye no but ɛyɛ huhum asɛm nti wontumi nka ɛti ɔbɔ dua bɔne bi menka na adamoɔ no yɛ den ne gya sɛ wakunkɔ w'anim amuramura w'anim ɛna mesu ɛne yɛdi matam yɛdi watam a don't be ɛsie na ɔsie no tenatofo nom gɔm na si ma hɔ abrabɔ na wobɔ no tenatofo na bɔ ma hɔ obi di watam ɔso diri bi baabi ɛkɔ no sa na wɔsɛ kɔ ne mfa anigye mu na wɔso abrabɔ mu wokuru yɛ nkɔ asɛm ɔbra so na wɔbɔ no so bɔne bi Oh, di fɔ so di asɛm so no no. Jẹ́ nneɛma ɛkɔ no. Papa nwensi ɔbɛtena maame bɛtumi. Maame bɛtumi abo no, ɔbɛtumi abo no. Ɔbɛtumi abo hwan? Wɔsɔre hwe wɔ apa ɔnte fɛlɛ tirim. Ɔda in court, ɔbɛyɛ dɛ akɔbɔ no. Ɔmo no. Maame otu ɔbɛtumi akɔgyina. Ɔmo no. Papa mɛtwa nte. Ɔbɛtumi abo no. Wo saa papa no koraa wobɛtumi agyina n'anim. Mɛtumi agyina n'anim. Saa papa wobɛtumi agyina. Ɛna jẹ́ mi nipa ketewa saa. Wɔ bɛ bo nka wa akora nka wa bɛtumi. Yɛnfa course 0554 931 921 0548 931 931 na Wo nso wobɛtumi aba so bi. Na asɛm a asɛm wei yɛaka na yɛaka na wo nso bi a na wɔ ho adwenkyerɛ bi ne asɛmbisa bi anaa deɛ wode bɛboa yɛn a, yɛabue yɛn ahoma no atom 0551 931 931 05 Hello. Hello, sir. Hello. Hello, sir, maame. Wodin baabi a akasa firi. Pastor Kwasa Buo na Asante Mampɔn Asen. Yo, yɛtie o. Me deɛ m'asɛm kakra a meka ne sɛ mepa abadwafoɔ kyɛw na masrɛ makasa kakra. Asɛm no nkiri tiatiatiatiatiatia na yɛ ne yɛ ma asɛm no ayɛ tenten. Sɛ papa no bae ɔbɛbɔɔ kwaadu sɛ maame de de ne mma abɛtena fie hɔ wɔ berɛ a wammɔ no amanneɛ. Nti nka maame no so ba na nka ɔka sɛ, oh me wura, Mepa wo kyɛw, fa me bɔne kyɛ me. Anka asɛm no ketewa twa koraa. Nanso ɔbaa no bɛtenaa afidie kɛseɛ so sɛ ɔno na asi efie no a barima no nnim ho hwee. Saa asɛm yi, ɛsɛ bɛyɛ barima no ya. Nti mesrɛ sɛ ɔbaa no kɔ a, ɔne barima no nkɔka na wɔmpa no kyɛw. Sɛ nkwadaa no yɛ wɔn ankasa wo mma, gye sɛ asɛm no to bɛtwa koraa. Meda mo ase. Yɛda ase. Hello. Maame, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Ɛ ɔwɔ ahe Nyankopɔn nhyira mo. Mepɛ w'asɛm paa. Maame, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɛɛ bɛrima no. Sɛ nka ɔno ne mma na ɛnyɛ ɔbaa yi mma a, nti nka ɔbɛpam wɔn. Asɛm nokorɛ da hɔ a nnipa mpɛ sɛ Ɛna maame ɛbɛka. deɛ meka asɛm Nkwadaa ara a sɛ wawa tete wɔn Nyankopɔn. firi wɔn nkwadaa berɛ mu agyere ɛbɛgye Asiat sɛ wɔn ba. Maame, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, eh, barima awo mma na ɔde no kɔware ɔbaa deɛ a, eh, abusuafoɔ no mpɛ. Baa sɛ ɔbaa ɛwɔ mma na wɔde no kɔware barima deɛ, kɔware, wɔbɛhwɛ no deɛ, ɔno na wɔpɛ. Enti maame, de Nyankopɔn srɛ mo, odiyifoɔ Abotare, duabɔ no. Montwe nsa, yɛsrɛ mo. Na mesrɛ mo na mo ara monkɔ mu na mo ne barima no nkasa. Ebi koraa maame no de ne ho kame no nti ɛreteetee no ama n'akoma n'ayi no nyinaa aka ne yam. Na mesrɛ mo mo ara monkɔ asɛm no so na biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Nyankopɔn nhyira mo. Meda mo ase. Nyame nka mo ho. Yɛda ase papaapa. Hello. Hello. Mm. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a ɔkasa firi. Good afternoon. Afternoon, din ni baabi a ɔkasa firi. Mekasa firi ɔdaa. Yɛ oyɛ tie o. Ah, mepatwɔ papa no onya botrɛ paa, onya botrɛ. Na nkwadaa no ɔyɛ ne mma no wɔm. Ɔyɛ ɔyɛ dɛn a ne mma no wɔm nti onya botrɛ. Yɛda ase. Mm. Hello. Hello. Pacho din baabi a akasa firi. Sempɔn Simon. Yɛtie. Mekasa fi nso. Yo. Na papa no ɔma n'akoma mmra fam. Yo. Maame sɛ ɔyɛ nipa bɔne a anka ne ba sɛdeɛ ɔwo no baabi no Na sɛ de sɛ saa akwadaa no sɛ even ne papa afiri mu kura a, sɛ papa no na ɔwɔ abusua. Nanso ɛduru sɛ ma yɛyɛ ne ho adeɛ no, ɔma wo gye nsa. Ae. Papa maame maame no de bu ama wo. Na akwadaa no a wogye ne ti nsa no sɛ ne ne papa afiri mu kura mpo a, sɛ ne papa no wɔ abusua. Adɛn nti na maame no amfa akwadaa no ankɔ papa no abusua mu a ɔma nkɔgye nsa? Ɔde akwadaa no ama wo ama wagye nsa. Nka nyɛ wo ba no no. Me na me medi yaw baabi nso wɔ police station a ɔkɔɔyɛ a wɔn pam no no. Me me hu sɛ saa police ni no ɔnyɛ professional police police. Ɔte fie wankɔ training ɔte fie na ɛkɔfa ataadeɛ kyerɛ no because of ɛɛ ɛɛ protocol. Na ɛkɔfa ataadeɛ de hyɛ no ɔnyɛ police police ni. Obi a obi akyerɛkyerɛ obi na sɛ ɔde ɔsɛ ɔde asɛm no akɔ sompa nti na sompa no sɛbi ɔmo nni Ghana. Adwuma a wɔyɛ no hɔ no, even deɛ wɔyɛ nso ɛsom bo kyɛn deɛ wɔte polisi hɔ polisi station hɔ koraa po a wɔyɛ. Na sɛ onipa de asɛm no aba ɔse wo ade nti a wɔadi kan de akɔ akɔ so mpa nti woapam no na sɛ sɛ fine yɛnka ne sei sɛ sɛ kyerɛ bi papa yi kɔpagya adeɛ na maame nso maame n'ahoɔden boro bɛrima nso na ɔde adeɛ bɔ bɛrima na sɛ bɛrima no wuiɛ a nka wo saa polisi no wobɛka sɛ wokye maame no atom anaasɛ woyɛ ne dɛn? In fact Ghana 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 yɛ mmɔbɔ wɔ Ghana. Ghana yɛ mmɔbɔ wɔ Ghana. No mama me nfɛdeɛ. Hello. Hello. Pacho din baabi a kasa firi. Ah ɔhene ni Pizarro ni emedu aduro ntinta so. Yɛtie o. Eh ɔhene ni mɛbɔ waba so na makyia wo ne wabadwafoɔ. Na ɔhene ni me kɔm asɛm so no eh yɛbɛsrɛ yɛ papa no sɛdeɛ ɔbɛtena ase anaasɛ n'anum asɛm sɛ eh mmɔfra yi a ɔne wɔn tena maame yi mma yi eh ɔne mmɔfra no ne no di yie deɛ ne die sɛ fata ɛma no no na wadi adanseɛ sɛ mmɔfra yi pɛ w'asɛm wɔn bu biribiara ne sɛ nnɛ wɔsɛ atwa ho sɛ obi akɔ awadeɛ wɔ aba nti no sɛbi sɛbi mpɛ deɛ sɛ wɔmfiri fie a na ɛsɛ wo ne maame yɛ ne no yie ɛpanyin si sɛ wodɔ obi a wodɔ ne na yɛmmoa nti yɛsrɛ yɛ papa no Asɛm wei bɛyɛ sɛ obi hyɛ akyire na ɔrekeka nsɛm kyerɛ yɛ papa no sɛ ɛbɛyɛ a confusion bɛba fie. Na yɛsrɛ yɛ papa no sɛ, sɛbi baabi a ne mfeɛ aduro no, ɔmma abɔntensoni mmɛtete ne yere ne ne mma no ntam. Na mpanin se, obi nnim ɔberempɔn n'ahyɛseɛ. Ɛbɛduru baabi no, mmɔfra yi bɛtumi abɛsɔ papa no mu apagya no de no aduru baabi. Nti yɛsrɛ yɛ papa no, n'adaworoma, adwobrɛɛ, yɛ ɔne yɛ maame no ntena ase na wɔnsiesie na yie ntɔ yie. Ɔhene ni Pizarro Macrao. Bɔne bɛn? Hello. Wode wo ba baako atua wo nsa ano deɛ wode ne nam. Hello. Good afternoon. Afternoon din baabi a akasa firi. Mepakyɛ me kasa firi Tarkwa Aboso. Yɛntie o. Ah, maame wei deɛ meda mo ase ne mo abadwafoɔ a mo ne mo anya ahyia nyinaa yɛkyia mo nyinara. Eh, maame wohwɛ the way a papa no ne nsɛm a ɔka no mantie bi but wohwɛ the way a maame no kasa yi a na sɛ maame no papa no mpɛ ne mma no asɛm. Nti wɔpɛ dɛ wɔn tu firi fie hɔ nom. But wiase so yɛnyɛ adeɛ sɛ sɛ wopɛ maame no nko ara deɛ a wɔsɛ wɔpɛ ne mma. Ɛ sɛbi Ɛnni ho kwan sɛ wopam nkwadaa no, na wopam nkwadaa no a, nkwadaa no a wɔafa he? Nti ɛwɔ dɛ ɔhwɛ na wɔsiesie saa nneɛma nyinaa na biribiara to twa na asomdwie ba sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔne maame bɛtumi aka abom na wɔatumi atena ase ahwɛ nkwadaa no. Wei a mosi kan yi, maame no kita nananom, nka wokɔ adwuma koraa ɔba woatotɔ drinks anaasɛ nneɛma koraa de abra nkwadaa, anigye wɔ fie hɔ. Obi rebra pɛ mma nso ɔnya bi o, but ne Nyame adom wanya bi na wanya nana a, nka ɛyɛ fɛ. Nti yɛsrɛ Yɛda sɛ papa ase. no mmra fam na Obi bɛka sɛ ebi a yɛgyina maame Tabu yi akyi, yɛnnyina n'akyi. But adaa no asɛm no a wɔde baeɛ no, asɛm no nyinaa ne sɛ papa no sɛ maame no tu no afiri fie. Yɛbusaa no, ɔbaa, woretu wo ko afiri fie? TV so. Ɔse da, metu no na me ne hwan atena? Me kun no no. Yɛsii dan no sɛ yɛn nkɔkoraberɛ mu. Enti sɛ nnipa ka wei awie a, kɛdeɛ bɛbiem. Nkwadaa no nso, wo na wohyɛɛ wɔn nkwadaa berɛ ma yɛawale bi koraa ma wo wagye ne tiri nsa. Enti wo a wo ba na wakɔ awaleɛ na ne kunu awu. Nti wɔba agyina ne maame de dwa ato aba. Ei, abusua. Deɛ ne kunu awu no koraa adanse boa ma bɔ nana. Wɔbɛwale. Ɔdi mfie num mfie nsia ɔbɛtumi awale. Ɔbɛsan akɔ. Nso abayɛ. Ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Ɛbɛka me ne wo ba bɛrima yi ne me no ɛna yɛbɛtena fie hɔ. Mepam wo ayɛ dɛn? Nso kyenkyen ara fie hɔ deɛ ɔbɛtu na ɔde fie no ama me. Kyerɛ sɛ nsɛm basaa na ɔka, nsɛm akɛseɛ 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 na ɔka. Nti me deɛ menim sɛ me kunu no, mewale no no, na ɛnyɛ saa na ɔteɛ. Ɛyɛ nipa na ɛyɛ no saa. Nti mo a mo motu moyɛ saa motu saa apɔw bɔne to me kunu mu no, sɛ moannyae a, mɛfrɛ ɔsoro abɔfoɔ, mfɛmfrɛ abɔfoɔ, ama no de ne gya paa, okum abɔfoɔ na ɛbɛba mo so, na Hello. wɔakum mo afiri me ne me kunu asɛm Ɔhene mu. ni. Mo din ne baabi a akasa firi. Me din de Ɔheneba Ahenkan, mekasa firi Kumasi. Yɛretie o. Mepakyɛw, papa no, yɛte kooko a yɛnni ne mma. Enti sɛ ɔ, ade a papa no yɛ no, ɛnyɛ nti mepɛ sɛ meka kyerɛ maame no sɛ ɔne ne mma no, wɔntena fie hɔ. Deɛ sɔfoɔ no reka no, ɔbɔ ne dua, wɔmmɔ ne bi. Na papa anyɛ hwee a, bɔne nyɛ hwee. Meda ase. Yɛda ase. Hello. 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 Wodi ni baabi Pastor, good akasa firi. afternoon. Afternoon. Mpatsɔ Japoku ni ebekyem. Yo, yɛtie o. Ah, mepatsɔ o. Mehwɛ sɛ papa no, no problem nyinaa yɛ ɛsɛ sɛ maame no ɔka sɛ ɛka sɛ mena mesi mesie mena ɛka sɛ masi fie ɛna me ne bɛrima no nyinaa yɛ dɛ akɔtena mu eti na nka bɛrima no nso ɛna nka ɔno nso asi fie na nka ɔbaa no nso esi anka dɛn na nka ɔbaa no nso bɛyɛ eti saa ɛɛ me me na masi me fie me me na masi me fie na ɛka sɛ maame no onyi mfiri mu ɔne papa no nyinaa yɛ dɛ ɛntena so asomdwie mu. Pàṣẹ ma m'asɛm ano. Yo mo ɛda ase sɛ nso bae yɛmfa last caller hello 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 Hello. wodin baabi a akasa firi Mekasa mekasa firi eh, Kakyi. Yɛfrɛ me Ɔhemaa. Ɔhemaa yɛtie o. Mepakyɛ ɔbaa no ɔbaa no asɛm na mɛka kakra. Yɛtie o. Hello. Kasa yɛtie o. Ɔbaa no asɛm na mepɛ sɛ meka kakra. Ɛne sɛ ɛyɛ ɔbaa deɛ wo ne bɛrima ware a ɛyɛ obuo ne anigye na ne bɛrima de tena. Ɛwɔ mu sɛ biribi a woyɛ biara no ɛyɛ nokorɛ ɛna wobɔ wo ho mmɔden. Ɛhɔ nti anigye ne obuo na ɔsɛ wode ma bɛrima biribi a wobɛyɛ biara no ne ne nsusu ho ɛwɔ deɛ woyɛ biara ho. Ɛwɔ mu sɛ ɛsɛ nneɛma yɛ anaasɛ ɛnyɛ. Nti sɛ woreyɛ biribi na woammɔ bɛrima no amanneɛ a, ɛbɛyɛ no ya. Ɔyɛ bɛrima. Ahyɛaseɛ no, ɔne wo tena asomdwoeɛ mu. Nkwadaa no, na wɔsusua, ɛnna wode no bɛwaree. Afei na anka ne bo bɛfu wɔn mu anaa? Nti ɔbaa no, mɛsrɛ no sɛ, anigyeɛ ne obuo bi a ɛsɛ fata no, ɔmfa mma bɛrima no na ɔne no ntena. Ɛɛ, ɛda no a mokaa saa asɛm no, seesei megye di sɛ ɛbɛpem nnɛ nyinaa, ɔbaa no da ne baabi, bɛrima no da ne baabi. Na ɔkaa sɛ wakɔbɔ ne pon nnɔnmiɛnsa akɔpa ne kyɛw a ɔse ne ni anaa ne se no, woante? Maame ei, ɔse ɔkɔbɔɔ ne pon nnɔnmiɛnsa kɔpaa ne kyɛw a wamtie no, woante? Anaa ɛhɔ deɛ woante? Yɛmfa last one. Ɛbi ni hɔ. Abusua, yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra na yɛntoa so. Abusua. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tɔnɔso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka me so. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Ei, ntsi Kenisa Herbal Mixture na enye wo yer wobu no tɔɔtse tɔɔtse dɛm no. Kwadwo, ayarsa deɛ ɛyɛ o, ayarsa deɛ ɛyɛ paa. Barima deɛ, wowɔ hɔ a na woreyɛ wo sisi mu aduro. Nansa yi, sisi yadeɛ dɛɛfoɔ te sii me ne me yere so yi. Hmm, ayɛ sɛ football. Ɔpaase ma no, na mapaase ama no. Ɔpaase ma me, na mapaase ama no. Na ɛba saa a, Kanisa Herbal Mixture na yɛde yɛ sisi mu aduro. Menom bi na me yere nom bi. Dɛm edur yi dze, wɔkeka dɛ ɔyɛ ndam papa, Kanisa no. Oh, aduro no deɛ yɛ, Kanisa Herbal Mixture. Wonom bi a, na bɔ wura wo sisi no mu. Ɛyi sisi yadeɛ nyinaa firi hɔ. Nna ɔno dze, mifir ha ara pɛ, mokɔtɔ bi. Tu mmirika paa ma ho nyɛ ha. Woyɛ ɔbaa o, barima o, ɛmfa wo sisi nni agorɔ. Nom Kanisa Herbal Mixture. Kanisa nyɛ nnɛ wɔ man yi mu herbal ɛne pharmacy shops na emu atufoɔ mfrɛ 0247 887 436 anaa 0202 990 943. Aduro nyɛ mma apemfo, ɔbaa ma abɔfra nofo, ɛne mmɔfra nni mmoro mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Abi Shop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, kɔnmuadeɛ, mpɛtea, abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abi Shop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa, Abi Shop Jewelries. Yɛnim no firi tete. Wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada. Ae, ɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ no set set wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ no baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woreyɛ suna, woreyɛ kɔgyeɛ mu, adeɛ biara, ɛma ɔbaa ne barima w'ahosiesie wiem die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan a ɛyɛ jewelries deɛ, ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza, ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te. Adwuada kɔpem Memenda, anɔpa nonsia kɔpem anwummere nonsia. Abi Shop, wabue. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa. Sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abi Shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi Shop 75 Jewelry, Abi Shop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abi Shop, yɛwɔ Nyame. November to remember Sɛ woyɛ Food for Thought ni a, November yi ɛyɛ wo fifth anniversary. Enti Liberty Conference November edition wontumi nyi wo ho mfiri mu. Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, awieɛ bere yi, Onyame ama no tumi. Ɔfrɛ Food for Thought foɔ nyinaa sɛ November Liberty Conference ɛbɛba so. Onyame ne mo adi no yie mfinhyia nnan. Asɛm a yɛrekasa oyi firi Yohane Adiyisɛm ti 21 kyekyɛmu nsia, Revelation chapter 21 verse 6. Ɔse, It is done! Dwumadie nyinaa bɛba so wɔ Kumasi Jubilee Park anɔpa nnɔnwɔtwe pɛpɛpɛ, 25th November. Ɛyɛ Memena. Adwomtofoɔ nie, Owura SK Frɛ, Owura Kwaku Gyasi, Efe Gray, Sandy Asare, ɛna Resident Minister, Minister Kwame Gyedu. Wɔbɛto dwom ama Nyame Nkron asiane. Wote fie a ɛyɛ den, medɔfo. 25th November, Liberty Conference bi na Onyankoropɔn kyere Aseku sɛkyerɛ kankane a ɔda ne sɛ ɔbɛhyia na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ it is done oh glory glory glory. Abusuafoɔ yɛama yɛn ho akɔ aba biem de aba Kengen drinking water. Ɛyɛ nsuo a nokorɛ nie. Ano nso dɛ. Ɛboa papapapapapa. Ɛyɛ nnuannuro te sɛ calcium, magnesium, potassium, iron wom. Na me deɛ deɛ mɛtumi adi kan gye ho adanseɛ nso akyerɛ wo sɛ woyɛ obi a ɛbo weɛ, wo bo taa we wo. Wo bo we wo a, nom Kangen. Ɛno deɛ manom bi ama ɛboa me papapapapa. Woanom aduane, wadi aduane bi na wo bo we wo no, wonom Kangen water pɛ na ayi saa adeɛ no nyinaa afiri hɔ. Wei yɛ acid free, acid biara nnim. Ɛno nti ɛboa san yi ayamutim koraa nso de firi hɔ. Nti baabi a wɔ biara no, wopɛ Kangen a, wobɛtumi anya bi na wa place order 0241 44 91 91, 0241 44 91 91 anaa 0507 379 474. Awuraba capsules and feminine wash. Ɔbaa bɛwo koro w'ase na wo ho ayɛ kama, wo ho ayɛ hwam na w'ase awo na emu yadeɛ nyinaa adwane a, ɛyɛ Awuraba capsules and feminine wash. Na wonom ɛko aba maa mixture no nso ama wo brɛ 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 brɛ. Woyɛ adwuma kakra bi na wabrɛ wo ti paa, woayɛ mmerɛ a, aduro no yɛ ketewa. Alaba Kumasi wobɛnya bi New Fadama Nkran 0244 634 024 anaa 0548 666 600. Aduro yi FDA foɔ agye atum. Lawson Herbal Centre, The Virgin Doctor. Mepaakyɛw, yɛayɛ adwuma mfinhyia 25 agye abasobɔdeɛ. Lawson Herbal Mixture, Lawson, Lawson Law Care Mixture, Lawson Delayman Capsules deɛ monim. Mmarima no nom bi mmom tadua mu ayɛ den de awoso mmaa gyegye mu awɔɔdo a ɛyɛ Simba Africa Excellence Business Excellence Awards yɛagye bi. Nti wompɛ wei ɛdeɛ na wopɛ kan ɛyɛ Lawson nupa deɛ ɛho nso nyɛ den ɛwɔ baabiara te sɛ yɛ nsan yadeɛ candida, syphilis, gonorrhea ɛne ɔbaa ne bɛrima ne nyinaa ɔnom ne nyinaa ɛboa. Abusuafoɔ nyɛ asɛm ketewa na na kyerɛ sɛ kɛngye deɛ ɛlɔsen deɛ ɛboa papapapapapa ɛma nneɛma nyinaa nso tumi ɛdedada n'akwan mu ɛde ma wo abrampa nso ka sɛ deɛ ɔne w'asɛ ɔno nso wate atom deɛ wɔkyerɛ wakunko sɛ konkro fi wobɛnya bi na nso atumi anom ɛtu cholesterol nyinaa nso deɛ firi nipadua mu mepaakyɛw bebree Sɛ wopɛ bi a, ɔman yi mu baabi a ɛtɔ nnuro nyinaa wo nsa bɛtumi aka bi. Colinak, wo nsa bɛka bi. Apidank, Fredimens, ɛɛ Misty, ɛna ne nyinaa nso mmurom na ɛwɔ. Bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ 0242 133 577. Ne what? Doctor wɔwɔ ha nkyɛ koraa yɛbɛte Dubai Scientific Clinic and Diagnostic Services. Papa bi. Wɔsi anumu pampan. Fa kɔ no hɔ. Awoɔ mu haw. Fa kɔ hɔ. Bɛrima a wayɛ mmerɛ. Yii kɔ hɔ te. Wɔbaa nsuo gu hɔ. Wɔnsiesie o. Ɔsaabom. Ɛnyɛ. Cancer biara. Ɛmmoa wo. Kasɛɛ mu yadeɛ Ɛyi biara. ne what? Woso te. Bɔ mmɔden. Wodwo nso mogya. Ne kɔ dɔkta Kɔ hɔ. kɛtɛ so a wontumi nna. Ah. Borɔfo mu yɛfrɛ no insomnia. Ɔbɛtu ase ama wo. Yɛwɔ Atonsu Monaco Junction ɛne Adansi Rural Bank deɛ no hwɛ. Circle inside Fotorama dan no mu ɛne Ernest Chemist deɛ no hwɛ. 0244 087647 Traders Fab. Black and yellow. Bidie powder. Pɛ bi si wo kaa anim. Wafiri ahyɛ a. Office no hɔ. Wontumi nta. Mepakyɛw fa bi gu nsuom na nom. W'anim atwintwam. Fa bi gu nsuom na nom wate. W'anum bɔn. Ɛnyɛ, fa gu brush no so. W'anum asan nya hangover. Fa gu nsuom na nom. Mepakyɛw hyɛ no nso sɛ wei ɛmma wo diarrhea biara. Dabi, bɛsiesie nipadua no. N'ayɛdie nso ɛdɔɔso. Nokwasɛm. Wotɔ a ɛkyɛ. W'anom aduro bi na aboro soɔ. Fa bi gu nsuom na nom. Ɛba abɛku wo, nom yɛ a na ate. Kama. Wompɛ sɛ wo yam bɛbɔn bebree a. Fa bi gu nsuom na nom. Wonom a, wogya wo nan a, ɛmmɔ wo hwehwehwehwehwam. Wobɛnya bi wɔ Freddie Menz, Danny Herbal, Pidan, Kolinak, Misty ɛna Blessing Rekwaa. 0243 943 413. Tabitha! Sofolai Alignment. Prostrate ne diabetes ɛnɛ wokɔ yi wɔn yɛ free Ɛhɔ screening na yɛkɔ ne ya. Next week ka ho fa ho kɔ gym. Nipadɔm Infection no bɛrima a na ɛkɔ hɔ. bɛrima mu hyehye ɔbaa a wo ne bɛrima hyia na emu hyehye wo. Nokwasɛm. Twa herbal treatment ama wo massage. Nkramadina Firestone foot bridge hɔ a Kumasi Sofo line Tarkwa Takoradi nso ɛwɔ 0202 347 647. Anidaso Herbal Clinic Aye. Doctor Prophet Yes. ɔse diabetes wo mogya no aboro so awoɔ mu haw sciatica ɛtwe wo to ase Obesiesie ama wo. brayɔ mu haw sisi so ɛba nna a na ɛtu asi ɛne tum hepatitis fibroid agye wa wode abɔ so mepakyɛw Deɛ fa kɔ hɔ. Doctor ɔse wabɔ adwuma wɔ asɛ Kuropɔn Farms Abuakwa Makuro na Kisa Fitam Junction 18th November yi ara Hwehwɛ no. ɔyɛ free screening Ɛnyɛ asɛm enti ketewa. fa ho kɔgye mu 0243 649 115 Abusuafoɔ sɛdeɛ naano yɛn nyinaa ne yɛnim no nsubrantam abiebie mu a ama subrantam ayɛ a ɛtɔɔ yɛ difoɔ Ɛsɛe asɛm nnipa. ketewa Sɛ nipa. nyɛ asɛm ketewa Nneɛma ɛdan koraa na hmm, nneɛma a akɔ soɔ no Ɛnyɛ asɛm ketewa. afei nsuo atɔ o Atɔ paa. afei nsuo atɔ Bɛyɛ 6 months ase papapapapapapa 8 months yi deɛ. nsuo Ɛgyina mu atɔ saa. na nsuo no ɛtɔɔyɛ no Asɛe nneɛma. asɛe nneɛma Nokwasɛm. asɛe nneɛma akɔpie mu Bruu East a Ɛnyɛ asɛm ketewa. yɛn ho kan pran atɛwuwu Kwame Dansoɔ ne aba asenom ne adeɛ na yɛse aberewa tia wɔ fieyɛ Ah. Her Excellency Dr. Lordina Mahama ɔne yɛ papa Ɔbaa he- ɔbaa hemaa. His Excellency John Dramani Mahama Ne ho ka ni. wɔn de nneɛma paa Maame Lordina ɔn sɛ ɔyɛ bununi Nokwasɛm. nti yɛyɛ ne mpɛprɛ so nti wakyerɛ sɛ nokorɛ nie ofiri hɔ Ɔyɛ maame ɔyɛ baa panin. hema ɛmu trailer baako o Aye. ɛmu gu trailer Aye, so yɛhu yi. fosu ntaadeɛ Nokwasɛm. makorɛ bokiti kyerɛ sɛ ɔma yɛ adeɛ nti yɛ nneɛma no a yɛde aba no yɛsrɛ mo nkyɛ na obiara ne ho aka Ɛnyɛ bi. ɔnya bi na nipa biara nso a ɔmo wɔ pɛpa ɔn sɛ dodoɔ no ade kɔ akɔsɔ Nokwasɛm. akɔsɔ mu buru yi si nso yɛn ho akyerɛ yɛn Yɛ mmoa. ɛwɔ hɔ. momɛboa yɛn na yɛn nso ɔma ɔmo ho aka dwa mu no Nyame ma obiara akoma ntɔ ne Maame, yam nti Nyame yɛ nhyira maame wo. Maame Lordina Na baabi ahema obiara papa bi. Onyame nhyira no. Ɔba animuonyam Ai Nyame o nhyira wo. ayɛ ade Ɔnyɛ ɛbɔ wo n'aba so kɛseɛ papaapa. paa. Yɛba Nyame kye awie bere Onyame ayi n'ama yɛn yɛ a ɔde ne yɛ adwuma na aburokyerefoɔ deɛ diifoɔ asɛ Nyame kyɛ ba maa wɔn mu Ɛyɛ me nwanwa mpo. yɛ maame yi ɔnya nya Nyame kye na ɔso ɔfra ɔnya yɛntie deɛ asi abigye yɛntie deɛ asi line no ɛ ɛ deɛ he ɛka yɛn nso nyɛ ne line sɛn line 10 no. Afternoon, ɔhene ni. Mepakyɛw, mede me din besie kakra. Mepakyɛw, na meka no, um, na me try a na um, me try sɛ menya ma, eh, nyamekyɛ number no, ba na mefrɛ a na ɛmba. Nti mede number no nso maa me maame wɔ Ghana sɛ ɔno nso mfrɛ, but ɔno nso sɛ ɔfrɛ a, ɛyɛ a either sɛ um, adum anaasɛ ayɛ busy. Nti no na me file ama me maame mayɛ saa mayɛ since 2021, but document bi a wɔn pɛ no da bi a mede kɔ a, the same thing na na wɔn request saa. Nti no na afei ma give it up koraa. Nti no Just last um week no ɛna me yɛɛ sɛ me frɛ Nyamekyɛ number no but na ma mannya man go through it nti no ɛyɛɛ na me yɛɛ sɛ me san bɛ sɛnde eh document foforɔ de akɔ nti no ɛyɛ na me bɔ mpaeɛ sɛ Awurade nhu me mmɔbɔ sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔno na afrɛ Nyamekyɛ na ɔ use no de yɛ adwuma a Nyankopɔn ma ne nsɛnkyerɛnne nsi na mehu sɛ Nyame kyɛ ɔno na ɛuse no na me mebɔ mpaeɛ na me sɛnde kɔeɛ nti me sɛnde kɔeɛ na afei deɛ Nyame adom Monday wei a ɛndi ɛndi I think one week mpo Monday me sɔre na menya email mehwɛeɛ na document na da biara mede kɔ a na ɔma reject no sɛ mensan mfa foforɔ mbra no na afei deɛ ɔma accept ne nyinaa nti na mepɛ sɛ meka wei na ɛ encourage other people sɛ Nyame adom ɛyɛ Nyame kyɛ Nyankopɔn na eyi so Nyame kyɛ ampa nti no obiaa ɛnfrɛ na um ɔma no akwankyerɛ me koraa deɛ ma ma me ne na ɔno ankasa in person just eh, ne video bi a ɔne ɔmaame baa I think the first one ɔmo baa mo studio no ɛna me me faeɛ na na mehwɛ na me bɔɔ mpaeɛ no na me nyaa gyidie sɛ sɛ ɛyɛ Nyankopɔn na ɛuse na Nyame ɛma nsɛnkyerɛnne nsi nti mepakyɛw me nso me testimony a Nyankopɔn afa Nyamekyɛ me ne video a mehwɛeɛ a ama me nso me nsa aka na me sɛ mefrɛ na me ma share with you medaase Nyame nhyira mo paa. Difoɔ yɛ nua yɛwɔ America. Nyɛ asɛm ketewa James. Wanhu Nyame kyɛ o. Dabi. Ɔso ɔfrɛ a ɔnya. Yeah, Joe Ɛna sɛ. ɔfaa ne video no sɛ sɛ Nyame na ɛusu no ampa deɛ a. Mm, adeɛ baako ne sɛ, gyidie, Nanka. ɛgyina wo wo nipa so o. Nanka. Sɛ wobu no sɛ nipa o, ne ntam paapaa Saa. no sɛ ɔyɛ akwadaa. Yoo. Wo na aka w'asɛ ɔsɛ fa wo two. Ah, no, nso mefa, mefa, me nso mefa m'adom. Wahu, asɛm a yɛka yɛnka nni agorɔ. Wɔbɛka sɛ odiyifoɔ, deɛ na wɔnya afiri mu? Mepa kyɛ, ɛnyɛ obiara mfiri mu. Na mmom deɛ yɛhu ɛne deɛ yɛateɛ, sɛdeɛ Kristo ka no yɛdi ho adanseɛ. Ɛnyɛ me maame nyɛ werɛ nkɔtoto nsɛm gu n'aso wɔ Amerika man mu. Enti sɛ wobɔ mmɔden ama eh, akyekyedeɛ, sika gu n'akyi na ɔkɔ ɔsa bi akɔkɔ ɔsa bi, ɛma ne nkɔgu pɔnkɔ akyi, ɛma wɔmfa pɔnkɔ no sika no ntu mmirika ɛma ho nkɔnkɔkyere wo. Adansedie wei ɛyɛ pefee na yɛ soso yɛnyi yɛ kyɛfa. Judge, nneɛma nnam kwan mu no, adam nim de ba bɛto soɔ no, ɛbɛyɛ dɛ. Enti wobɛtumi afrɛ 0535. 89 7699 0535 89 7699 mo fra yɛ a mo nya abotrɛ titiriw ne aburokyerefoɔ no mo pressure ne so nti mo ahwɛ yɛ bɛduru baabi aburokyerefoɔ no yɛbɛyi mo afiri mu pressure no a yɛ a mo de ba no ɛso dodo mo nya abotrɛ na akora no ɔkɔ sukuu tí ebi wɔ koraa na wobɛnya no agyerɛ weekend wɔn de wɔn frɛ yɛ anadwo wan koraa ne yɛ frɛ me me number so. 1 am yɛpɛ nyame kyɛ ɛyɛ deɛ bɛ munya boterɛ wae na adom no aba ma mo a case number 2 Felicity Owusu complainant wɔn asam ade asɛm a aba abɛtɛ wɔn accused Ameria Wɔn nso wɔ Kononom, Kumasi. Court! Order in court. Pia. Felicity. Madam. Hey, kasa den. Ɛte sɛ yi. Me wɔ Bible. Me wɔ Quran. Me wɔ Bodua adwada me de snap bɛka ho pɛ deɛ he. Mpakyɛ Bible. Kɔ he asɔre. Me pakyɛ Presby. Presby. Hey. Ɛhe presby? Wokɔ no he? Mepakyɛ mekɔ no ayamfrɛ. Mm, Awurade asomdwe nka mo. Nti wowɔ w'apg anaa wɔ JY? JY. JY ɛna wakɔnyem. Ee, woturo yɛ wo dɛ akwadaa ketewa kɔ fii mu yɛ ne tiri ho fɔ nsɛntia mu. Ɔbaa pa pagya. Ɛyɛ me Felicity Owusu. Mepakyɛ ɛyɛ me Felicity Owusu. Me kura me Bible. Me kura me Bible. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Turodododododododo. Turododododo. Me nni torɔ. Me nni Onyame torɔ. boa me. Onyame boa me. Yoo, Fili ɛdeɛn na aba? Yɛ a wabɛto ama me yi, asɛm bɛn a? Ma mpakyɛw o. Yɛkɔhaa dan wɔ Kononom. Wo ne hwan? Mepakyɛw, me na mekɔhaa ban, me ne me nua ketewa na ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛte dan no mu. Nti yɛte dan no mu na nsuo no yɛɛ dɛ, ɛtɔeɛ na nsuo no baa dɛm wɔ first one. Ɛna yɛka kyerɛɛ maame no Na wo sɛ. ankasa wo woanyini? Wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛw, 25. Ei! Saa nyina pɔɔ bɔn. Aserewa de sɛɛla. Opro di woyuo di yona. Aserewa de Stella, Oyuo de Yona, Kokɔ de Comfort, Pɔleyɛ de Paulina, Odenie de Denidi, Kusie de Nkansa, Opro de Polo, Akyekyedeɛ de Kyaman. Abrampa de Abrampa. Yɛbɔ ɔdwom nsa. Akyekyedeɛ de Kyɛman, Kɔtɔ de Kunto. Ei yabrɛ pɛn o yakɔ sukuu no ɛsɛ yɛkyerɛ yɛ ade papa no hɛ nkurɔfoɔ te nkran kɔmputa so no yɛde wei ne yɛde ma akye asere wa de sɛ la oyio di yo na kokɔ de kɔmfɔ ye fili na mkɔ ha da na ɛyɛ dɛ. Mampa kyerɛ ɛne yɛkɔ ne yɛte dan no mu nti yɛte dan no nsuo tɔɔ fɛɛ so a na ɛbaa hɔ ɛna yɛka kyerɛ maame no sɛ yɛntumi ne no nyɛ dɛn ɛntena biom ne yɛnyɛ 2 months nti yɛntumi ne no nyɛ dɛn ɛntena biom na ɔpa yɛ akyɛw Na ɔgyee mo sɛn? Mepakyɛw ɔkaa sɛ 28 million 2 years ɛna yɛmaa no 24 million nti na aka 4 million. Na berɛ a mokɔtena fie ɔmo kɔɛ mo ahu sɛ hɔ no nsuo ba hɔ? Mampa kyerɛ Mokɔɔ o. pɛberɛ? Yɛkɔɔ pɛbrɛ nna madam bi ne ne hyɛ fɛn so hɔ ɛna yɛbisa madam no sɛ yɛate sɛ yɛse nsuo tɔ a ɛba fie na madam no ka kyerɛ ne sɛ nsuo tɔ a ɛmma fie nwura fie hɔ nso ɛtwa mu wɔ anim hɔ nti sɛ yɛbɛgye deɛ a yɛngye ne nwura hɔ na ɔno koraa ɔte hɔ no koraa na ɛsɛ ka wɔntumi nyɛ dɛ ɛntena na yɛbisa nnipa tere nti deɛ ɔmo kaeɛ no na mampakye yɛyɛ dɛ yɛgye di Mogyeeɛ. ɛna yɛte dan no nti ɛkɔ mu first one no ɛna yɛka kyerɛ no sɛ yɛntumi ne nta bi na ɔka kyerɛ no sɛ ɔsɛ na na wei kura no wahu ade koro nti a ɛbɛɛ fie hɔ nti saa tɔ deɛ ɛtɔ so second one no ne yɛ wɔ maame ɔmo maame ka sɛ mɛsa ne wɔ yare ne yɛkɔɔ nti yɛkɔɔ hɔ ne nsuo no ɛbaa dan mu hɔ bɛyɛ 3 days ne yɛnim sɛ nsuo ɛwɔ dan mu hɔ ɛna obi frɛ ka kyerɛ no sɛ nsu kɛseɛ na ɛtɔɔyɛ ɛwɔ kono nom no aba dan mu hɔ ɛne anadwo no a bɛyɛ 7 yɛfa aka na yɛkɔ mampakye yɛkɔɔ ɛnɛ yɛ nokorɛ yɛbie pono no a ntumi mbie carpet Ayo. ne nyinaa abobɔ Afɔ. Abobɔ abɛgu ɛpono no akyi mattress no a rɔba hyɛ mu mattress no nyinaa nso atwe aba pono no akyi ama yɛ nneɛma nyinaa yɛ dɛ asɛe ɛne yɛfrɛ ɔka kyerɛ yɛfrɛ ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ sɛ gye sɛ wofrɛ wo kunu nti ɛwo hyɛ me 3 days ɛna me saa frɛ na me sɛ ma mepaakyɛw woka sɛ wode Aha, video ni ni. Mepakyɛw. Pakyɛw adɔfo a mowɔ Facebook. Wo dan mu ni. Mepaakyɛw ane. Na ada yi, mokɔ ntwoma. Nsuo na atwe atɛkyɛ abɛgu daa no mu no. Mampakyɛw ane ɛda no yɛ paint yɛ nso mu yɛ paint no yɛ white. Ei, na ɛde yɛ video na mo nso asɛm ate atɔ mu a asi mi asi tiri ase yi. Wɔn na video yɛ. Firi, Mepakyɛw me to nua mpaboa na egu baako hɔ yi. Mampakyɛw ane. Ee, wowɔ ahodeɛ. Hwɛ, wo mpaboa nko ara nso nyɛ asɛm ketewa. Kɔdaa ketewa kɔ amantuo. Ah, nworɔba nso wowɔ bi. Ghana must go bag nyinaa nso woatoto bi a wokɔ ahemman mu a Abraham nso bɛgye woato ne kuku mu. Ei, nti nsuo na taa dɛm wɔ saa. Mampakyɛw ane. Na ɛdi 3 days Na kyerɛ sɛ no no. wei kura di 3 days ɛsɛ Ɛdi ebi 3 atwe. days ebi atwe. Na kyerɛ sɛ nka yɛade anadwo na ɔmo da hɔ adiifo nka bɛyɛ hu o. Afa wɔ mu kɔ. Mampakyɛw fan yɛ bɔ soro no nyinaa ɛmba plug ne nyinaa ɛmba. Ei. Nti na nka yɛ adeɛ sɛ ka yɛda dan mu hɔ deɛ a. Ka biribi bɛsi. Ka biribi bɛsi. Eti ɛdeɛ na asie ɔbaa siri. Mampakyɛw o me nneɛma a mede kɔ wo nyinaa asɛe na mekɔɔ madam no hɔ na mese ma pakyɛw deɛ Mepakyɛw ayɛ fie wura no no ɔte deɛ fie hɔ bi. Mepakyɛw ɛba saa na yɛsi otu kwan nti tɔbere no otu kwan nti ba esi n'akyi nti wɔn a ɔbɛrente dan ne deɛ na Nti ma ese wopɛ sɛ nka womfa wo sika ma wo anaa? Mampakyɛw yɛne ne kaka yɛ no ɔse ɔbɛte deɛ atena mu na ayɛ dɛ afiri mu na meka kyerɛ no sɛ ma. Yo, wo deɛ meɛnkɔ ahoma no so yɛne Amaria nkɔkasa. Hello? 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 Hello, Amaria. Hello, Minia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Minia papa bi. Yɛda ase paa, ɔbaa pa. Sɛ wagye me frɛ so. Yo. A Me ba kɔlaa bi te m'anim Felicity Mafia ɔnyem kolaa Mafia. Ae. Wɔse wabɛha wo dan na ɛme sɛ nsuo nso ɛne wɔn redi asie. Videos a wɔde baeɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ kolaa. Wɔn da dan mu wɔ anka papa mma. Na ɔse wo se sika no a wode bɛma wɔn no wobɛte bi afiri so. Na ɛno nso mmara mu no ɛme sɛ ɛyɛ saa na ate akɔtom sɛ wei nyɛ ɔno na ɛretu. Situation no na ɛretu no afiri fie hɔ nti agyerɛ wode ma no na wokyerɛ mu sɛ wadaworo ma Maria fɛɛfɛ me dɔfo. Oh, me deɛ, me deɛ, me deɛ, Esa. Yɛtie o. Me deɛ, bɔne nim nsuo no. Mhm. Ɛnya me me pɛ na ɛbaa ha. Mm. Ɛda no kora nsuo no antɔ hɔ o. Antɔ ha, ɛfiri baabi, ɛtɔɔ baabi na ɛsi ɛbɛfaeɛ. Wahu? Enti me koraa na menni hɔ. Ɛna nkwadaa yi firi a meka kyerɛɛ no. Ɛna me mebisa mo sɛ ɔmo afrɛ wɔn na se aane. Nti ɔmo frɛ wo no four days ansa na woba. Ansa na woba abɛduru fie. Na amaria nsuo ɛdan koraa nsuo agyina mu four days ayɛ bi ɛte sɛ deɛ. Ɛneɛ na ehu o. Ɛna me se oh mafia. Na ada na nsuo yi ɛɛ na yɛasoa wo na four days ansa na mɛba abɛdie pii. Wahu, yɛn nyinaa yɛde sɛ yi. Ɛnyɛ me pɛ ɛna ɛmaa ne wura. Nti wɔsɛ nka woba ntɛm na bɛyɛ dɛn? Wobɛyi nneɛma no na nka deɛ ɛnsɛ yɛ no na nka yɛhu. Four days ansa na yɛba. Nti me so Me me ne no ntwe. Mewɔ hɔ a na afrɛ me sɛ ma. Wofrɛ me sɛ ma ɛɛ nsuo no nti mentumi ntena ɛdan no mu bio. Na me so yoo mate mewɔ akwantuo. Nti kakra bi a na wafrɛ me sɛ ɛɛ me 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 sika. Na me so mafie nya abotire adeɛ yi dan yi wontumi mu womfa me safoa maa me. Wo so sɛ me sika. Na wɔanye sika nkɔpɛ bi a bɛyɛ dɛn na wɔde safoa maa Maria? Nti sɛ wotu firi obi dan mu a, me deɛ menim no no, me menim deɛ, sɛ ma me mefiri bi kɔ deɛ a, ɛɛ menim sɛ wotu firi obi dan mu a, wode ne safoa yɛ dɛn? Ɛma no ma wohu sɛ, ma nipa no hu sɛ woatu afiri Na dan deɛ mu. bɛn na ɔde kɔ ha dan na Maria sɛ agyerɛ wode ne sika ma no? Wɔnyem. Sɛ no wɔn koraa wɔn wɔka wei no, wɔn koraa wɔn ti ha bio. Wɔhan maa ne nua. Ne nua ne na na ɛte. Wɔn koraa deɛ ɔpepaa mu tenaa mu saa. Ɛna wɔte wode tractor yɛ dɛn esi ne so sɛ Amaria, Amaria mepaakyɛw sɛ ne nua na na ɛte mu o, sɛ ɔno na na ɛte mu o. Video yi na ɛda TV so a yɛn nyinaa yɛrehwɛ yi. Wɔn nneɛma a ɛwɔ dan mu hɔ nyinaa asɛe. Enti ne tenten ne ne tiatia mu no, ɔntumi ntena hɔ. Fa ne sika ma no na asomdwoe mmra. Wadaworoma. Mate. Ti da bɛyi. Mate me ne me nkyɛn na sika no deɛ menya no anim anim yɛ because sika no ɛni hɔ. Na da bɛn na abɛnya ma no mepaakyɛw sɛ bia mɛli akɔla abaayewa nte saa a ɔkɔwo a ne ho nneɛma nyinaa asɛe no wobɛyɛ dɛn na watotɔ mepaakyɛw. Amalia susu ampa ara sɛ nti wo ba ne akɔla ketewa yi 25 years wanyem. Oh. Sister. Yɛtie o. Sister. Sister. Amelia yɛ kasa yɛtie. Ah, mesrɛ mo nya abotrɛ ma me mɛsɛ me sika na ma no wae. Dabɛ yi. Ya wɔn sɛ wɔn ma me bosome mmienu brɛ ma me. Bosome mmienu deɛ Amelia yɛnyɛ o. Yɛnyɛ because adeɛ wei sɛ rent control foɔ bɛhwɛ nnɛ yi a wode akora ne sika bɛma no. Situation dan yɛ nsuo sei deɛ wɔbɛwu koraa. Ɛna woyɛ aware sɛ nsuo tɔ a ɛba hɔ ɛna wode maa no enti nokorɛ bi a na adi mfitiaseɛ nti Amelia yɛserɛ wo pɛ besia na fa akora no sika ma no ansa na yɛde mmara adi w'akyi Mate. Ti wate ne sɛ sɛ. Mede bɛma no na mene bi da hɔ sɛsi a. Eti da bɛn wate ne sɛ sɛ te. Ah, ɛna me se me ɛne ɔma me bosome mɛpɛ bosome ama no. Bosome deɛ ɛbɛtumi de ama wo but agye sɛ yɛnya wo ne ɛne wo kɔbɔ krataa da bɛn. Wose? Agye sɛ yɛnya wo ne ɛne wo kɔbɔ krataa adanseɛ nti. Ah yoo, mate. Gyina so na producer no. Mate, me ne ne nte bɔne. Yoo bɔne deɛ wo ne ne nte ba situation no de bɔne aba etu deɛ gyina so gyina so na producer no nkasa na ma yɛ date ne tam na mo kɔbɔ krataa bra mpa fa ma BJ amɛli amɛli yawate akotom ma amɛli brɛm agye atum ɛda no wa wonim sɛ nsuo wɔ hɔ ɛyɛ sɛ wagye atum ɔpɛ baa na mo de ama han Adɛn na moyɛ Onim saa? paa te sɛ da bi a meka sɛ dan hann te sɛ obi kɔware na ɔnhwehwɛ mu. Wɔn nso a ɛte ntɛm hɔ no nso so ammoa. Ɛyɛ me dɛ sɛ ɔse obisaeɛ, obisaa mu. Obisaeɛ nso obiara anka nokorɛ no anyɛ dɛ. Ɛwɔ hɔ dadadadada a ɛwɔ so wɔhwɛ. Efiewura nte aseɛ sɛ mo a sɛbe mo fie wɔ wɔ nsuo ano ne ade no nti a, yɛ a na nnipa na ɛbɛba abɛtena dan no mu o. Yɛ a na sɛ sɛbe aboa koraa yɛpɛ baabi pa ma no tena. Na sika no ara, sika no a ɔpɛ ayɛ n'adeɛ so, ɔkɔ kwan so o, sɛsɛe o, sika no a ɔpɛ ayɛ n'adeɛ no ara nti na ɔfeel sɛ ɔhwɛ nkwadaa no sɛdeɛ wɔn si teɛ no, ɔfeel sɛ ɛsɛ sɛ wɔda mu saa ara nti wagye sika no. Nti yɛsrɛ sɛ woyɛ fiewura a, na nnipa, wode dan ma nnipa a, hwɛ na siesie Nea ɛha adwene wɔ mu nyinaa nso, ma no nhu. Sɛ ɔno ara pɛ na sɛ ɔbɛ, ɔbɛtena mu a, na wa, watena mu saa ara, sen sɛ mobɛma aduru mpɛnpɛnsoɔ bi a nnipa no yɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Seesei sika yi, wɔabɔ mu abaa. A, nkwadaa yi nso so koraa, wɔn ɛ, ɛ, asɛm ha adwene. So wahu? Enti sɛdeɛ ɛ, judge reka yi, sɛ woagye atom sɛ wode wɔn sika bɛma no deɛ, ɛnneɛ ɛno ara no. Nanso hwɛ na siesie ɛdan no Ansa na wama nipa foforɔ nso aba abɛyɛ victim na Wɔbɛsan aboa. asiesie, wɔpɛ ba a, obi nso bɛkɔ akɔgye. Saa na wɔde asum fidie saa na abɛduru saa Wɔpɛ berɛ ba a, yi. obi a ɔnim na ɔno nso na wakɔte na wakɔ akɔtum. Meda Ei, ase. ɛyɛ awerɛhosɛm o. Yoo. Abusua, yɛn nuanom a ɛwɔ Facebook, Nana Akua Ɔko, Evelyn Adubiaa, Oh, yɛkyia mo, yɛkyia mo. Nana ae, ɛnɛ deɛ afoforɔ aba mu o, mo nso mo, moate ato mu a, mom yɛnkɔ o. Boakye. nso wɔ hɔ. Victoria Saki all the way from London, ɔno nso aba ɛne adɔfoɔ bebree yɛ a wɔnom aba Facebook no soɔ. Difoɔ. Judge, Judge yɛbɛsrɛ Amalia. Mo ne ne nkasa o na ɔma mo date ne da na ɔmmra ne nkɔyɛ bɔ krataa. Yɛbɛsrɛ Amalia sɛ. Yɛsɛ ɔkyena ɔbɛba. Ae. Okay. Yɛbɛsrɛ Amalia because baabi a ɔno ara ne yam ba yɛmfa no mma no kɔ ɔyɛ ɔbaa. Ɔno ara ne yam ba akɔ akɔduro no ɔyɛ awuani ɔho ɛna akora nso ɔbɛha da no wohu sɛ ɔsua ɛna ɔbɛha dan ɛdan no nso so no ɛmu nyɛ nsuo tɔ anam baabi akura me suro no sɛ gya nka nkora nkora kɔma wuo because nsuo no ewura dan mu no ɛne light na ɛkɔ hyia ɔho ayɔ nsi dɛm o na so na aka sɛ ayɔ nsi hɔ no ma wonim sɛ yɛ aprɔgo anaa mprɔgo yii ɔho nti ɛbɛsɛ amalia Wei mɛmfa no nyɛ agodie ne nneɛma bi a wɔsɛ yɛbɔ ntoɔ bosom mmienu, daabi, ɛnnɛ ne kyɛ yi a wɔmmoa, wɔwie a mɛma no mfa dan ne maahan, wɔnsiesie sɛ ɔbɛnya gata ato ho nyinaa ansa na wato fence wall de ama no a, ɛbɛboa because hwɛ deɛ akɔsie, hwɛ deɛ akɔsie, nsuo taa da mu wɔ 3 days nie na wo sɛ nsuo no twi fa baabi a, ne sɛ wokɔ no woansi dan no yie, woansi dan no ansi yie. Wokɔhu sɛ nsuo wɔ asase so ɛna akɔtɔeɛ, ɛna wohu sɛ nsuo so da asase no mu ɛna akɔtɔeɛ. Enti wo, bra bɛtena mu, wo ne w'abusua, na mmom mfa mma hann. Wode ma hann deɛ, da bi ɛbɛteetee wo. Ɛna saa na ɛteɛ deɛ so deɛ sika no, wode ma hann fa sika no to hɔ, obi bɛba na ɔbɛteetee wo a, na ade ne sika ama no. Ɛmfa mma hann koraa, because ade wɔ yi, ɛbɛkum nipa. Ɛbɛsɛe nipa o. Nipa no agyapadeɛ nyinaa asɛe. Deɛ ɔde kɔ woɔ asɛe. Sisi a yɛka sɛ kyɛke no nyinaa ma wo sɛ tua ka a, ɛka yɛ mmerɛ mu no kɔ so wotua ka. Because yɛ anidaho bɔne ɛna ne dan no ma akora ketewa no. Yɛkɔka nso a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ bi a yɛbɛteetee bɛtaataa wo. Ne sika fa ma no na ne nneɛma asɛe nyinaa ɔno ankasa nkɔ brɛ nkɔpɛ. Ɛyɛ ahometesɛm. Wosua sɛ wɔamɛha dan, wɔhan yɛ oo, sɛ wɔahan wɔtua ka. Before mammisa no asɛm, na wo ɛdan no wo na akɔ han anaa wo nua a ɔse nyɛ wo na abɛhan dan? Mampakye o. Mewɔ ayamfere esua adwuma. Na Sua me adwuma maame nyinaa nso wo nna. te Dodom Praka Ei! ɛna efiewura no ka kyerɛ no sɛ ɔregye ne dan. Nti na aka me nua ketewa no a ɔno nso sua adwuma no, na ɔnnya baabi mfa ne ti nto. Ɛna me maame frɛɛ me sɛ sɛ mewɔ sika kakra wɔ hɔ a, nti me maame ka kyerɛɛ me sɛ membra Kumasi na mmɛtoa adwuma no so na meka kyerɛɛ no sɛ yoo. Nti yɛba bɛgyee dan no. Ayamfere ne wɔ fa he? Mepaakyɛw, Ɛwɔ Dɛnkyerɛbo ase side hɔ, ɛhɔ na mewɔ. Ɛhɔ na ne wo kun wɔ? Mepakyɛw, daabi, ɔno deɛ ɔwɔ Kronom ha yi ara. Nti wɔn fɔɔ so ma me sesa me nneɛma nyinaa yɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Ɛɛ, ɛɛ, Mafia. Ma. Wo kun no a ɔno no nso ahwɛ wo a w'anim a wanyem woɔ no, ɔyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛ ɔwɔ magazine. Ah, na kyerɛ sɛ wo kun nso kyɛ aman, gya wɔ ne ho mu a, ɛna wo nso so wopam adeɛ anaa wotu wokyi bu fruit? Mpakyɛ ti bɔ. Wobɔ tiri? Mpakyɛ. Eh, deɛ ahi bi na yɛ a wobɔ? Mpakyɛ ne nyinaa bi. Alata anaa kowuro anaa deɛ ahi a? Ma mpakyɛ ne nyinaa Ah, bi. deɛ egu me tiri so akɔnɔ akɔnɔ yɛ asan abɔ ama me, wobɛtumi abɔ ama me? Ma mpakyɛ ne nyinaa bi, ɛyɛ wig Na wei yɛse biara. yɛfrɛ no sɛ deɛ egu me tiri so yi yɛse yɛfrɛ no deɛ. Mepakyɛ rasta. Ɛyoo ei Mafia Ma. Ɛyɛ wai wo deɛ Mpakyɛ. ne yɛ Onyame bɛboa wo daakye ankwama a yɛbɛhyia no ɔbɛma agyinabea papa ma w'adi. Ɛna wo maame kaa sɛ bra Kumase na agya wo baayɛ. Ma mpakyɛ na me baayɛ nti me baayɛ na me kɔ pɛɛ adwuma no bi. Na sika no wɔregye me no, na ɛnyɛ dɛn, na ɛnso. Na meyɛ m'adwene sɛ mɛsan akɔ m'akyi akɔtontɔn nneɛma kakra de abɛsɔ sika no so. Ɛnna mesan kɔe. Nti mekɔɔ hɔ na me maame frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ɔyare nti ɛnyɛ dɛn, yɛmmra. Na me nua no a ɔwɔ Kononom no, ɛbaeɛ na me nso mebaeɛ. Nti ɛdii bɛyɛ three days no, na boy bi frɛɛ ka kyerɛɛ sɛ nsuo atɔ Kononom bɛyɛ three days na yɛwɔ yi. Ne yɛse yɛwɔ me maame hɔ ɛna ɔse na three days ni nsuo taa dan mu hɔ nti sɛ mo amba ha mo nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛsɛe bɛyɛ seven anadwo seven ɛna yɛfiri bɛkyɛm ɛbaa kononom yɛbaa yɛfa nnipa bɛyɛ four me ne me nua no ka ho six. Ɛna yɛtumi abue pono ayi fam ɛda hɔ fam no yɛtɔe koraa ɛnni four months ɛho rɔba nyinaa ɛno na na. Ah ɛno ho rɔba na na ɛgu nsuo no mu. Na ɛgu nsuo no ne nyinaa adwa ma fam no nyinaa asɛ apia abɛtɔ pono no akyi nti ne yɛntumi mmue nti nnipa mmarima mmiɛnsa ɛna ɛbue pono no yɛ dɛn. Fam asan no nom nsuo saa na ɛmu ayɛ du. Fam no nyinaa sɛ wohwɛ fam no a wobɛka sɛ bɛyɛ three years anaasɛ four years fam. na ayɛ sa. Mekɛka maame no se a, gye sɛ me, ɔnim sɛ mereba abɛgye sika no, gye sɛ ɔnim sɛ mede polisifoɔ na ɛreba aba aba abɛgye me sika nti sɛ me, me nsa bɛka sika no deɛ, gye sɛ metetɛ no, ɔde dan no maa han. Na meka kyerɛ no sɛ, ma mpakyɛ, Wo mentumi tetɛ no na ɔde, ei, wɔboa, Ɛna meka Amelia, kyerɛ no sɛ, ma wɔboa mpakyɛ, koraa, mentumi nyɛ wɔredi dɛn tetɛ agorɔ. wo. Seesei metaa m'aso nwi month koraa na ɛndu nti deɛ asɛe no ɔmma ɔmfa sika no balance no aka no mfa ma me na mentotɔ hospital nneɛma meka ɔse ɔnni bi ɛna ma mpakyɛw ma mede bɛdaa mo. Na wo ba ɔtɔ so sɛn ni? Mpakyɛw mienu. Aah Afia. Ma. Ayoo. Ayoo. Panin no adi sɛn? Mpakyɛw 8 years. Ah, wo ti eti firi 25 mu ɛbɛka sɛn? Wo wɔ no na wɔ sɛn? Mepakyɛ 14 years. Six years na fi so. Afia. Ma. Due wate. Ei, sɛ wo yɛ ante. Ante kɛsen. Nana abrewa waba pɛsie ɛngugu so. Nana abrewa waba pɛsie medi bi ɛnwo so so ɛnwo so so. Ei. Maame na ɛte hɔ no. Aduru hwie maame. Nana fia. Ma. Awo. Woyɛ awo. Awo fia. Eight years akora aba. Oba panin no ɔwɔ sɛn? Ɔwɔ ɔyɛ ɔbaa na bɛrima. Meba hyɛ ɔbaa. Ɛyɛ wate. Abortion na ɛnyɛ. Aba abayewa eight deɛ sɛ ɔno mpo ayɛ pɛ. Nti ɔwɔ hwɛ nti ɔwɔ maame hɔ ɛmmo na wei nso ma no nyɛ ɔho adeɛ ate brɛ wo ho ase na na wapɔn wo ho nti wowie abɛsan akɔ bɔ asɔ so ee na nka na wie prɛko mo aha mu yɛ mo dɛ ɛyɛ ne ne wafim ele ele elelelele fa bɛwɔ mu o fa bɛwɔ mu o ma fi mu kɔ ma fi mu kɔ yee me ba wasere afia Ɔde bɛma wo, wate? Nya aboterɛ, yɛbɛtwe no na wɔde w'adeɛ ama wo. M'abusuafoɔ ne me kuromfoɔ a mowɔ Akyem Ɔdan, Nyame nhyira mo. Ɛsɛ sɛ deɛ so mpa nkɔmmɔ deɛ, Ɔdan deɛ. Yɛse Pentecost Elder bi, yɛfrɛ no Elder Danso. Ne din a dodoɔ no ara frɛ no de gye wo din. Yɛse ɔde ɔde yɛ pirikyi koraa sɛ awadeɛ nsɛm a yɛka wɔ ha no, ɛyɛ asɛm a ɛsɛ sɛ nnipa nyinaa tie. Elder Danso, gye wo din, yɛkyia wo. Ɛna me nua Frimpɔmaa, Frimpɔmaa nso wɔ MTTU. Ɛhɔ nom na bamboo ɛhɔ na ɔwɔ Frimpong Manso Nyame nhyira no papaapa ne ɔdanfoɔ a mo deɛ wɔ mu nti. mo mo hwɛ me saa no Nyame mmoa obi biara ei Afia mensu yɛbɛgye w'ade ama nti difoɔ fa siɛ. Nti judge wɔ daworo ma ɛɛ nsɛm a yɛ maame agye saa mmɛli aka nyinaa no yɛn fa no sɛ yɛ mmɔ nwuo ɔnfa akora ne sika ma no na asomdwie mmra yɛne ne bɛtra asomdwie mu yɛ deɛ nim sɛ mmɛli yɛ yɛ sirimfoɔ deɛ yɛdɔ yɛ ho yɛdɔ nipa eti yɛboa ma abɔfra yi onya da no bi han na ɔtumi wo fa ne ho fa ne ba koraa no a, ebia ne ato ba din. Enti yɛbɛsrɛ no ɔkyena ɔmmra na yɛbɔ bi pa bosome pɛpɛɛpɛ ɔmfa sika mmra na yɛnkɔpɛ da no bi han. Judge, meda ase. Yɛda ase. 0554931931 0548931931 wobɛtumi aba so bi. Ataadeɛ yi mama si na ɔpam maa me. Wei kɔn apam saa style nko ara mmiɛnsa ma de koro. So agya fata me nti waka w'ano atum. Diifoɔ yɛn ayi mama si number no na ɛɛ. Wo a woyɛ PRO na abobɔ ne nɔmba na sɛ obi repɛ kaba, obi repɛ ataadeɛ, obi repɛ biribiara, Mama C Fashion, Kɔtɔkɔ Junction, wakɔ akɔgye. Hello? Hello? Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a kasa firi. Mbuakyɛ fɛ mi ɔfa mi kasa firi Bekum. Yɛ ɔfa yɛn tie wɛ. Ɔfa yaw Bekum Amangwa ase. Yɛretie wo. Ɛne naba no asɛm na ɔka no. Sɔfo maame mesrɛ wo ebi a mo fa program no nyinaa mma sɛbi renta no ankasa no fiewura no. Fiewura no ankasa no da no deɛ wahan wahyi wabɛhan but program no firi asɛbi na ɔmo akɔ anim ɔmo mmom because ɔsi ɛbɛkɔ akɔhwɛ sɛ yɛsi dɛ hɔ ɛyɛ yie na yɛagye ato de akɔ asɛmbi na asɛmbi ɛsan sɛ ɔna kɔsi nti asɛmbi na amona kɔsi dɛ no asi nsuo ma sɛbi me nuaba no abɛhan a Nsu atɔ agu afa no so. Yɛmfa suma nyina mu asɛmdifoɔ. Ɔmo na ɔmo anyɛ ɔmo adwuma yie. Na sɔfo ma me maame no so no Amalia no so no ɔnhwɛ na ɔmpɛ bɛ one month two years na ɔma 2 months na ɔma esua ɔnyɛ 3 months ɔmfa pɛ sika mfa ma nua ba no na ɔnkɔ ha dan suma nyina asɛmdifoɔ na meda ase. Nso gyama ɛnu deɛ ɔkeka ɔma ne ho a 3 months mike difoɔ mike nso sɛ nnwom a meto no yɛ ne dɛ nti yɛnto na mesi mike wanya paa wote lande hello. Hello. Wodin baabi a akasa firi. Aberanteɛ a ɔto kɔlɛhyen a ɔdwene sɛ odiyifoɔ Isaiah ana mene mo kasa mi. Yo. Yo, yɛda ase. Hello. Hello. Wodin baabi a akasa firi. Mepakyɛ wɔfrɛ me Albert Boakye, mekasa fi Ɔboase. Albert yɛntie wɛ. Ɛhɛɛ wei deɛ me yɛda mo ase paa ne mo dwuma a mo die, Nyame nhyira mo paa. Na mɛka sɛ ɛɛ dan hann no sɛdeɛ yɛ maame na ɔwɔ no kaeɛ no ɛte sɛ awareɛ, ɛyɛ a na ɛdi nhwehwɛmu, ɛdi sɛ wohwehwɛ mu ansa na ɛbɛduru mmerɛ bi no ebi a baabi a wote no yɛretu wo anaasɛ baabi a wote no ɛhɔ mmoa nti animuanimu yɛ a wopɛ bi nti wonnya kwan bebree mfa mfeefee ho, ɛnte saa anka dan hann deɛ. Sɛdeɛ maame no ka no, anka ɛdi sɛ wokɔpɛ dan no a, wonya aboterɛ. Ɛnyɛ fiewura biara mpo na anka yɛtena ne fie. Na ɛyɛ a na ahokyerɛ nti. Enti mesɛ me nuabaa no, ɔnnii fɔ. Yɛda mo ase. Mommoa no ma yɛn. Wai? Nyame nhyira mo. Yɛda ase papaapa sɛ wo nso wobaeɛ. Hello? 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 Hello. Hello. Pacho odin baabi akasa firi. Masan maba biom aberante a ɔte collection a ɔgye nsa odiyifo Isaiah Tafo Abodom hɔ nom ana mewɔ. Ɛɛ yɛsrɛ yɛn nua baa no sɛ ɔnya abotrɛ sɛ menim sɛ abɛdum hɔ no sɛdeɛ ɛɛ ɛnyɛ afidie a ɛyɛ nkwadaa nkwadaa afidie a waba so nti no menim sɛ sɛbi mo a mo nso mo wɔ adwene a mo bɛtumi atu yɛn nua baafo no maka biribi nti me nua ba nso nka n'akoma nto ne yam Nyame nka mo ho. Yɛn nso yɛda ase bebree. Hello. Nyame adom. Hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Good afternoon. Afternoon. Ɛdɛ mo program na mpɛ sɛ mba so kakra. Wowɔ so. Ah, yɛn nua baa no nokorɛ ni fiewura no ne ani ne yie. Fiewura no aha n'adwene paa sɛdeɛ yɛn nyinaa nim ɛnnɛ ɔbaa wonyim na ɔbɛtotɔ nneɛma paa bɛduru sɛ ɛnɛ matress Deɛ ɛfo koraa no wobɛtumi atɔ no bɛyɛ 3000 anaasɛ 2000. Nsuo no, maame no ɔno ara nim sɛ nsuo rekɔ dan no mu ɛna ɔde ama nti mesrɛ mo, mesrɛ mo paa monhwɛ na monyi ne sika ma no. Adeɛ a maame no ayɛ no ɛyɛ nyabrasɛm. Ɔnhwɛ yie na ɔnto ne ho fo. Obi a ɔnyem deɛ yɛmfa saa nneɛma sei nni no. Woma no su gu n'afuru no so a ɛnyɛ. Nti one month no a wɔka no wɔnhwɛ na ɔnni so na ɔmfa ne sika ma no ɛnɛ ɛnɛ ne kyinɛ yi ara anyɛ saa a mmara wɔ hɔ. Mmara ne no bɛdi. Yɛda wo ase. Hello. Hello, Ɔsɔfo Maame. Pakyɛ odin baabi a ɔkasa firi. Yɛfrɛ me Ɔhene Ba, mekasa fi Nyinahini. Yɛ Ɔhene Ba, yɛntie o. Bible sɛ deɛ onim papa yɛ na wanyɛ no, ɛyɛ bɔne ma no. Nokwasɛm. Amalia, wode wode Koran ato nkyɛn na wonim sɛ dan no nsuo tɔ a ɛba mu na woatena ase de ɛdan ma amanfoɔ pɛ belɛ na kyerɛ sɛ ebi sutɔ belɛ a wote wo Na baabi. wo adwane. Ɛnyɛ koraa. Ei Awurade. Ɛnyɛ koraa. Ɛde nsa ta sensan wo nan ho. Akwa no sika ma no. Akwa no wonya mmɔbɔ. Akwa nipa a ɔnim sɛ wɔsa gyere na wanyɛ adeɛ. Wanyɛ adeɛ. Yɛda ase na diifo asɛm a yɛ school no a yɛn yɛkɔ school na international yɛkyerɛ wɔn adeɛ a nkɔlaa computer no yɛdeɛ deɛ ɛtɔ ne pa ya yɛm do ɛtɔ ne pa ya ye onyame na woni bi wonim anglican ɔda ota ɔda anglican ecm hello hello pakyɛ odin baabi akasa firi mekasa firi dwabe Yɛntie wo. Ɛfrɛ me Adoma. Yɛntie wo na Adoma. Mebakyɛ wo o, me nua no mesrɛ no a wonya aboterɛ ma maame no. Ɔhu sɛ maame no kasaa bi a na wɔkasa no na ayɛ sɛ wɔno ɛmmu maame no nti mesrɛ no a wonya aboterɛ na Nyame bɛko no kwan. Bye bye. Bye. 0554 931 931 0548 931 931. Hello. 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 One. Hello. Hello, mommy. Udin baabi a akasa firi. Ampatɛ mi de de Mr. Jangba kasa fi Jodua. Yo yɛn ti o daddy. Awo. Ade na yɛ mo ba yɛ ma wɔ fo. Me ne nkasa yi nti a me ne nkasa yi yɛ landlord. Mewɔ dan a mede ma hae. Mehwɛ wei paa sɛ nipa da se ni mɛgye wei bɛma nipa da se ni sɛ ɛde ne ti yɛ da a na me ne yɛ wicked. Abɔfra no ho nyɛ no mmɔbɔ. Ao wei deɛ ɔnkyɛ sa ne pɛmpɛn ne saa boa so ne ho na ne ne bɛdi paa o. Ɔhwɛ. Yɛda ase diifoɔ my si number wayi bobɔ bobɔ. Maame wɔnim ade pam ne wɔnim de wɔ aburokyire yɛbɛyɛ delivery de abrɛ wo fa telephone number no gye number no ɛyɛ 0543 370 005 mepakyɛw gye bio 0543 370 005 ɛyɛ Mama C fashion wɔ Kumasi Ghana ɔtɔ kɔ so ame baabi a wohyɛ biara. Wowɔ London so na apɛ sɛ yɛ club yi join a, Mikey anaasɛ Auntie Becky. Mikey 796 172 555 796 172 555 Auntie Becky Rebecca Amankwaa Mrs 793 054 5662 793 054 5662 Wowɔ Holland Amsterdam Akua Gyeiwaa Akumaa ɔno nso yɛ 316 840 30056 316 840 30056 na Fa wo kɔdɔn wo nso fa wo ho kɔgye na mu ɛmmoa wo na paa na ɛmmoa ɛtaa yɛn. w'akyi. Nɔmba Hello. Hello. Wo din ne baabi a akasa firi? Pastor, good afternoon. Afternoon. Pastor, sɛ wadre program no so kakra. Ye kasa. Pastor. Mepatɔ IBJ obi afrɛ. Nana Akua Gyamfo si fiti no a wafrɛ wo line prenu wamfa ɛno nso de ampa ɔno deɛ ɔfrɛ no a ɔmfa wo nti ne ni wakyi nye wo a wofrɛ maame ɛbɛ medɔfo yɛn kasa wae. Mm, producer afrɛ no a ɔmfa owie ɔbɛka kyerɛ wo sɛ yɛ a wɔyɛ ɔretɛn ne kɔ yɛntie ah, ɛnyɛ wo ɔba pa kasa abrɛ mpafa nɔmba no bra ne yɛmfa nto so bi kasa wokɔ yo hello Yeah, sɔfo maame. Mm. Hello. Pàtó odin baabi a akasa firi. Mpatsɔ ɔfa yɛ ne masan aba biem. Sɔfo maame wonim bibi. Aha na sɛbi wiase Ghana ha yɛte no. Asɛmbefo sisie bebree. Deɛ nti a meka saa no, wobɛ Beku Hwiko, baabi a VIA foɔ si ɔmo yi kɛseɛ paa. Wɔatɔ Ɔtɔn plot no abrɛ bɛn Dwuko no ankasa o, ɛbɛn company no ɛne kwan sɛ ɛba saa. Nti sɛ saa nipa saa kɔtɔn, obi kɔtɔn asase ɔma wo na ɔkɔsi fie no nya han na nsuo twi fa hɔ a, probably firi sɛ bɛn anaasɛ firi sɛ na wɔsi ne fie no. Ɔyɛ first of quality mpɛ sɛ pamkyɛ mo ansa ma me. Yo, ɛda ase. Hello. Hello. Wodin baabi a wokasa firi? Mepakyɛw yɛfrɛ me Antwi, mekasa firi Bantoma. Antwi yɛntie o. Ah, Sɔfo Maame mekyia mo nyinaa ne abadwafo. Deɛ Amary ayɛeɛ no, me matu kwan na ebinom life yɛ papaapa. Sɛ wokɔ wokɔ baabi te sɛ Guinea, wokɔ Harda a, sɛ hɔ yɛ nsuo mu a, fiewura no bɛka akyerɛ wo sɛ, aha ɛyɛ nsuo. Sɛ wopɛ a, aha ɛyɛ ten cedis. Ayoo. Ha, aha nso so, aha deɛ nsuo biara mma ha, ɛyɛ 15 cedis. Yoo. Nti sɛ wopɛ na wokɔgye 10 cedis deɛ na nsuo ba hɔ a, na ɛyɛ wo ara wo dɛ. Wɔn ka nokorɛ paa. Yɛ deɛ aha deɛ yɛnka. Dabi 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 mese very faithful people wɔbɛka akyerɛ wo sɛ me fie yi deɛ meyɛ mistake mesi ne nsuo mu ɛhee na ha no wobɛ ha ɛnam nsuo ɛde sɛ bunu enti ɛyɛ 10 cedis wo paa no a ntɔkwa biara nim Dabi. Sɛ wokɔ baabi a nsuo nni a ɛyɛ 15 enti sɛ nsuo ba dɛm a waa wopɛ as simple as 1 2 3. Yo. Meda mo ase Nyame nhyira mo. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. Hello, wodin baabi a wakasa firi? Ah, mekasa firi Asaman. Yɛntie. Data wia. Na deɛ meka nie, ɛsɛ wɔde nnoma no a asɛe no, ɛsɛ wɔde sika de pata no ka ho. Ayo. Ɛsɛ dan sika nko a. Hmm? Yo. Hello. Hello. Hello, mami. Pacho din baabi a akasa firi. Hello, mi ka firi atoma atwene. Yo, yɛn kɔɛ. Meba meba atwo wɔ blɛ bi na ɔfrɛ na ɔse yɛ ma sista na tere manti. Tere manti ne nua ne nua ba na nkasa ato na nka na nkasa na ɔbɛyɛ. Te sɛ wɔnim awoɔ ho nnoɔma ka. Wo wonkuta six anaa seven million wontumi ntotɔ awoɔ ho nnoɔma. Plus mattress a nsuo asɛe no already ɔde 3 months. Ebia ɔnni yere na ɔnni ba nso nti ɔnim the way awoɔ ho nnoɔma te. Meda ase. Abusua yɛsɔre so mafia nyabkoma why ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a maame no bɛba ne akɔbɔ krataa no na biribi ayɛ kama. Yɛsɔre deɛ ɔkyena yɛ awada yɛbɛtete mmaa sakyɛ mɛmɛti gyebrɛ na ne yɛn nhyia. Yɛasɔre frɛ ma ɔhene ni so mpa nkɔmmɔde Ebola. Oni.